Dawa
Some share a rade and yum. And also, ebetie onyankopon asem. Agentofo no mamunko mumra. Afei. Baby awo bia. Sadia Odi a keka abetie nyame asem efi da kwase da besi nne no ene so bra na betie de ebei Bible say onyankopon asem won kwa na hodin wom na no yanam ese nkrante no fanu obi nka amen amen enti sele de bia mutube no emre yen kura na onyankopon asem na ade wo to so a ade nyina bedi abo na wie oye pa winka amen amen Samaria wo miro wo metie anwanwa Samaria no me kwa fazana Mama,
na bira betie ebira du se odwumayeni no anu obeche onyankopon asem enti ade bi a woye bi atwuban se dede bi a wotwuban no na enenso don hiri kakra bi a woye animu yi onyame dwumayeni asempakani odifo Jacob beche omfa onyankopon asam emro onyamia wama na yefire weni Yesu
Nyamiama na me fra. Amen. Amen. Mama yina yemum na yena osoro eni asase efo na asese wo yi na do yoda. Amen. Amen. Yeda abodi nyina nyankopon na ase. Isanse eye ni penti ana dwumadie yi ehye ase efiri kwasiada mpanimfo ani asafoma ejina mu abeduru enefiada dai Ampa na dumunti yenti boni bia enhira enka Kristo dida. Amen. Yada Yehuwa Nyankopon ase. So Ena so obi ekwai se yemfa asempa watwira to amawi ase nyina no yemfa mre asuofi aman ene wo mo ahwe me wo Prophet Jacob Eji TV. yes. Ewo ewi ase nyina enhira ka Nyankopon din da. Amen. Onyame asem a ene menso me batu asu enya bibia ntie o Debi. sade ebeya
onipa bia bra ba ba no wie we yase no na wie ye obetimi aso nyame ani nti ana ma ye kenya me asem se na be ya se wuti boni mu a obesakra wadwe on say ye kenya msem akoa no a wowo on say information center no hwanum bia obo Aye. ono aso me se yegina he preach o Enokure. hwanum bia obo Eh. Mishira kenya kupodi da Amen. ana me no beka asem bi na samu me no beka no se wuti asem ni yie na utwene ho kwakire a obehu se onipa bia ebra wuti ase no esese osum nyankopon Ampa. ansa no wawu Yes. na sese no nipa bi nam ena omo dada nipa Bible eye nipa bi ana twiro ya eye nipa bi amamre ena omo de abre ya Bruni dia. no ma ke kansam sa na obi nso atiase Ajiedi. na wa chiadi Bible eye nipa bi ana twiro ya Debi. Bible ya nwoma otwedi ampo nyankopon abakosam a wodi kai ayato owiase no wo mu ohunu ya no atwere to ho Ampa. ana do ya na enipa bi ani ho no so onam nkonkon so eyikyere nipa ema omo tworoye Yes. the Bible enya nipa bi adea Enye nipa bia dia. eye otwedi ampo nyankopon ni mu asem nshiraka kiso di da Amen. nti so obi dada wo sa Bible eye enwoma obi na de ne patro ye ene ode ababa dada bibifo a Oboa. oye kontomponi Ampa. nti wo hwa Ghana ha asafo a ekasati ababu nyina no nyame ku omu nyina ni mu ase baako baako Eh no kwasem. sese opinim na so de no agu Agu. Agu. so de ase Ampa. opinim timi tena ase kasa ono timi soma ate asefo ba nan Onye serious. opinim Edi dia men. osu level akoduro no ono timi soma ate asefo ba nan The four living creatures. ate asefo ba nan no so kai Bible no a Ojakopon etena na konwa kasie mu a wo me yabofo mpanimfo Ampa. nti we tena ha na wo ya tena ha na wo ya tena ha na wo ya tena ha omo ye nan Omo ye nine. sa omo tena wi a na omo achi no mpanimfo aduenu nan Abetena. a wo mo so ya abofo mpanimfo no omo so abetena se ansana abofo aka no enso aba edwabo na se bi Yes. disoka Bible no a atemuda wo mo kura benya seat a wo mo de bepu atemuo ni bi Yes. na opinim se Utimi suma wo. otumi esoma atiasefo ba nan nyame eguna asore no Ogu na so. ebisa nkwase asore Ampa. Esi also ba any collection. shiraka nyame din da Amen. Oja collection je. asatema bofo so se onye Bible ni Debi. Bruni dia. enso wate asore Ati asore. We difo. osaye difo sanya Bible so a nkianim difo Debi. nti onso no so opesa no nyame alai Ogu na ni mu ase. ku asore no Yes. Sore na gu. Bia mabi. hallelujah Amen. kirabosom ono so kan kwase asem ni bi Ai waka ho. esonsa ne de kukuruba Ekukuruba. Ano odene. oso oja na yere Ojano. ne medifo mienu ono omu nyina awowo medifo ne yere se medipi obebe fie wo bia Ono ne beda. kirabosom befa Eho ye ne se squash. so ate ase Ampa. nti sankrofo we no
woman in Yamu who Debbie. disaster Bracon and Chaya Wabregu. Dupa and now as someone with a bar Opatie na Sakra. Amen. When you Paja Makra. Amen. Shraka Yamida. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse number 16. Kekamame. 2 Timothy chapter 3 verse number 16. What's that? Atwerɛ nyinaa fi Nyankopɔn home mu. Timidika ka chausa Bible and you appear na troye. Debbie. Enyame anu masam. Yes. Ene de wa ya to. Nti Nyankopɔn sidi ai. Atwerɛ nyinaa fi Nyankopɔn home mu. Atwerɛ nyinaa firi Nyankopɔn home mu. Na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ. Ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ. Nti Bible wei sɛ utie mu asɛm a ɛkyerɛkyerɛ wo ade papa ama wo yɔ. Ampa. Ɛsɛ wo hwɛ Ghanafoɔ mmeranteɛ no bebree a sɛsɛi wɔn mo pere sɛ wɔn pɛ sika ntɛm. Ɛnokorɛ. Nti aberanteɛ 19 years 20 years otumi tɔ kaa bɛsɛ bia $20,000. 19 years boy. Yes. No team. Because yɛ de asoma no. So that's here. Ampa. Because what me akɔgye aturo afa computer so atata brodi akyini sika. Agye sika. Kalabuli. Sakro no. Kalabuli. And they from Game Boys. Aye. Game boy. Last week say pump abom wa na brother ba ko bae. Otwa rasta. No say so for me no nkomo. Na me se twa ma miemie na ba na me se de nkomo. I say me Game Boy. Hiampa Na misika ko ka ba pese obamba ba na akwa won so bibi kura. Osoro bi kura wo ye Game Boy mmompa. Me mmompa ma wo Game Boy. Na maka sam ko na mu hie sika wo. Ye hie sika che. Ye sika ni mu teacher. Ampa. Yon kwa no ni ate. Ene me di nyame asem ma ne pa. Sa so pe so nyini cha. Sa de no ntwenu mfiri. Ntwenu mfiri ho. So ta se. Ampa. Sai sa wo kenya me asem a nipa bebre mfa ho. Debbie. Omadua mo sa wonu wanyi asem bi na wo ka. Wona wo ka. Asuo fra man. Muntini ade asem wo yi. Aba na wo twenie. Lokasempa. Menim sa okra Nyankopɔn de ano. Obeti asempa. Amen. Amen. Nti asem na me kan. Sa wo ye Ghana ni abrante a enkoti obi achi enkoti afutubone. Sa wo koskame obi agye ne sika. Debbie enye. Wan hwe abewu akobu nsam gye. Ampa. Ehyira ka nyame de da. Amen. Kwa Atwerɛ nyinaa fi Nyankopɔn home mu. atwerɛ nyinaa fi Nyankopɔn home mu. Na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ. Ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ. Atɛnyie. Atɛnyie. Ɛne atene. Bible eyi atan. Papa. Nti na mebɛka nsɛm a ebeyi watan. Yes. Kwasem. Na sa wote bɔne mu a wafiri mu ntantantantantantantantam abɛsakra wadwen. Yes. Amen. Kwa Ɛne atene. na ɛsa tenetene nipa Ɛne tene mu yɛre. na ɛbɛsa mmoa tenetene mu ama nyame asɛm ayɛ o. Yes. Na sɛ Yesu pia a wonya heaven akɔ ehyira nka ɔba deɛ din. Amen. Ɛnam asɛm a mede ba no mato din sɛ ɔdebɔyɛni biara wu a ɔkɔ Samado. Yes. Na Samado na ɔkɔ no ɔkɔ hunu amane. Apa. Wo chi ama ne hunu. Obi a ɔbɛtena bɔne mu a ɔbɛwu biara no owu a ɔkɔ Samado. Apa kuna ma ne wo ho. Eti Asamado ate ne fo nkɔ hɔ. Debbie me foa wo so pa. Mede Bible bɛkyerɛ wo. Nokorɛ. Eti sɛ wu na akɔ pia Samado sɛ kimu a Wankɔ ni asɛm ato. sɛ wo ato. Ehyira nka Kristo din na. Amen. Ɔtene ni biara wu a ɔkɔ paradise. Yes. Ɔkɔ gyina home. Yesu pia ɔkɔ heaven. Ampa. Ɔdebɔyɛni biara wu a ɔkɔ Samado. Kwa Samado. Huna ma ne. Pa. Ntobu a si me son daeɛ no mekɔhu me maame wɔ Samado. Ɛkyɛ sɛ wosuba anyɛ wu a bɛkɔ bonsam. Ko bo nsam gem. Nokre pa. Me na meka kyerɛ wo. Oh yes. Tina ko hu no no. Okristo bi a ɔtaa so da ɛkɔ Samado bia wosuba anyɛ. Usuba nye. Sesa. Ebisa wɔn a mokɔ Samado nyina da wɔn yɛ adebɔyɛfoɔ. Ampa. Yesu pia na obi a ɛkɔhye. Obi e kwahye.
Shanko Badia did. Amen. Yabasha Paya, with a couple, a bow nipa. And ya Shadia of the more nipa. Our nipantie. Anyone who are buyer. And in Pamphia, a nipa a dear. Yes. Nothing, but there are some other man who know who them. Yes. Now, Tivia, what's a crowd? Amen. Amen. Genesis chapter 2, verse number 7. Genesis chapter 2 verse 7. Na abade nyankopon de fam gati anyi woni pa. Tiasami yo. Woni pa bia wo sofia bia. Nyame se men kan kiro sai. What the fam dotie Anyi woni pa. ana nwene wo. Na hu enkwa me goni hunim. Enti oni pa bia dotie. No kwasempa. Enti na wo sha tade a na tade no timi yefi Na yefi. Asama me kan so obagie di ye pa. Wo de wo tware wie. Na ohuru ho wie. Na bepa wo nyina wie a. Okay. Opa fansa twu sa. Obawu se dotie no. Asate e ba widie nani. No kwasempa. Fru. Ana ba mo wusa wo ye dotie. Aba. Eshanka nyamedi. Amen. Kwa Na ohu nkwa wo me goni hunim. na ohu nkwa me ya dai. Egoni hunim. Eti nyame ebo wo nipa no. Na onipa ye dotie. No kwasem. Na nipa da what is statue. Oh yes. Nti onyame hwe nipa no mu saa. Ani wo home enkwa me a ewonu mu no bi gu nipa. Yes. Ana onipa ba ya okrate asefo. Na onipa ye wo krate asefo. Amen. Amen. Eti onipa bia onyame ahome ne wo mu a ana aye nipa. Oh yes. Sa onyame gina ahome pa unya nipa bia. Why betie? Wasa aye dotie. Amen. Amen. Eti onipa bia aye dotie. Eshaga kiso di da. Amen. Nyankopon pa onipa wi aye no. Odo onipa kodua edi nturo. No kwasempa. Ana o kan sam bi kire nipa. Yes. Genesis chapter 2 verse number 15. Verse number 15. Na awrade nyankopon de onipa kodua edi nturo mo. Eshaga nyamedi. Amen. Abra nyame pa onipa wi aye no. Yes. Odo onipa kodua edi nturo. Se wa anya smart ya obewura wadwim ede wa ye bone. Wadwenem. Fa dwene no mum. Ofa dwenem na ye ofa wadwenem. Ofa dwene wi a no abewura komanim. Bakomam. E ba komanim ana okoyo. Okoyo. Nti so ya babo no a ebra obaba dada enipa no. Osade wu sa bamba aye smart. Bamba na twen ya soronko. Yes. Etu ma bra bamba ho da. Dabi. To babra no ni ho. To teta ya ma Adam afri babi a ne yere wo no. Yes. Ana oba afri babi a ne yere wo no oba ne nchen. Yes. Ana obeta da oba no. Amen. Amen. Verse number 17. What's that? Was a papa ni body who ni dia dia ne dia. Enti papa ani bone awunim dia bia ne dia. Enipi. When want to be ani. If he said that obedi pie no. If he say onipa da obeti aduaba we bia ti no. Owo na wo pe wo. Wo na abara Wo pe wo. Eshanka Yakobon di da. Amen. Nti nyame de nyama nyina hye nipa nsa. Awo edi tuomo. Yes. Ani Yakobon hu sa dia ne situo ne mfimfi ho no. Bonsama bewuram. Bonsama bewura duanim. Nti nyame ka kira bema Adam ne yere sai. Dua bi asie bia no. Omo tibidi. Eso atibidi. Yes. But dia situo mfimfi dia. Mamo ni bi. Kana wa ni bi. If he said that obedi pie no. Ada obeti bia di pa. Owo na wo pe wo. Ehira ka Yakobon di. Amen. Bonsa bonsam akọ oba ne nche no. Odi ka sakin ho. Eno obuso oba ne se ne Yakobon asese. Osi nyame se enua ne buwa nua ba wa nyina no Yetimi di. yetimi tibidi. Yes. Na so dua si tu mfimfi dia. Osi ma yeni. Osi me yemfa nsanka ne yawu. Osi Yakobon boa. Oboa. Ye wo na bewu. Yakobon ka no kore. We dadafo. Ah. Samu tibidi a mungu. Zota se. Na mo di be pie. Na mo ani pa pie. Na mo ba yesi wo Nyankopon. Na mba se sa Yakobon no. Na mo ba hu no papa ne bone. O hye mra ma mo no. Amen. Amen.
ana bonsam de adwen we to oba ne tirim Yes. to say na yawo Fa dwene no mum. yese won say we ba ma wo take asu bi achi woni twa kukuku o pa ba bi ade na akoda Be ma open yonko be ma fa no. we say de na ma bi to tie huri we ma na ntu hwe body ekura ma na ba ma na akoda bonsam na ayo sa Bonsam. Eshiraka nyamedi da. Amen. Na right. Verse number 5. Na Onyankopon bi say da wo bedi pie no. Na Onyankopon nim sa. Ada mo beti aduaba ne biete no. Mo ani bepie. Mo ani bepie. Na mo ba so Onyankopon. Na mo ba sa opa de Onyankopon. Na mo ba huru papa ne bone. Na mo ba hu papa ne bone. Yes. Ana sa Satan ka se mo kire oba ne. Kire oba no. Ana oba na twema Satan. Ya na. Asofo bi ba kire say enya duaba Ai bi na eya dwaman Nye no kure. sofo bi ba ka say bi oni babu wonjimi Mfua so. omle ma emema ne mad da on Sunday Ampa. nyame ba oba ne ba man ana bonsam nyame da Adam ne Hawa na ya shade asa ba man wo ba beta wo ma Ampa wo trom yes. Nye dwaman. ntina nya dwaman Debi. shiraka nyame din Amen. 2:15 so Genesis chapter 2 verse number 15. what's that Wase awurade Nyankopon de no pan ko dua edi tuo so ono no nwe ho. nti awurade ne nipa ne kodua edi trom sa Ono no nwe ho. ono no anya o ka Awurade Nyankopon hye onipa ne se. ti ewu ahye onipa sa Tuo ma hanu aba ne nyina di bi. eni awo trom anyina awotimi tibidi Na papa ne bone ho ne de adua ne de. na papa ane bone wonim ti adua ne dia Eni bi hwe ne wa ni bi efise da wo bedi pie no. ada obati bia di pa Owuo na wo pewuo. hallelujah Amen. ene nyame ka asem we Yes. nyame onya kasa wie a wa wie Abistan posi so kosoro. wasa akwa na tena ye ena papa dadafo yi a o me nya woto wasasi Besi akire. emme nipa kwoti aduaba bi ti ye nti nipa ti aduaba bi ti ye na esasa owu a nyame ka ye no eba nipa so Yes. Genesis 3 verse 19 Genesis chapter 3 verse 19. onipa kwoti aduaba na ti etiti asemo nyame ka che nipa yanko Genesis 3 verse 19. wasa Wanim fifrem na wo bedi die. eba Adam ne ye Hawa ati aduaba ne di ya pa onyame pa trom wa pa ana ka che Adam ne Hawa sa Wanim fifrem na wo bedi die. woni mfifram na badidie E dia akosi se obesan kodo tiem. ade akosi pra Obesan kodo tiem. dotie no amede bo wo no esanse wantie masem no okotie bonsam asem ti Wanim fifrem na abedi die. oba pra wasase so E de akosi se obesan akodo tiem. yonipa bre Ye bre papa. driver ni timi sore awmache no nan ebetena trotro mo twisa mana bo nontu San wapon. etikana driver for about 70% omonya osisi ade Owo sisi ade eno kwasem pa. watena sisa ama hit bebrebe makura mu ayemre Ampa ntumi pagya yi. nipa bra Papa ayemele. nhyira ka nyamedi Amen. dia wo ka kire woni pasa Wanim fifrem na wo bedi die. woni mfifram ana abaditie E dia akosi se obesan kodo tiem. ade akosi bra obasa akodotie Efise mu no yi ufri ye. se mu na me otwadi abɔ onipa me na me to me yi free dotie Na wo ye dotie. na wo ya dotie Na dotie mu na obesan koro. na obasa dai Akodo tiem. awurade mfa bɔ ne nkyɛ Amen. sanka enipa nyina adwena asɛm wo hu yie pa ko nipa yɛ bɔne ankobesu Anko besuro. nanso bebre wura fisa nyame asɛm yɛ ɔka yɛ no ɛyɛ adwuma Ampa. nti na sɛ wotie me a masɛm a meka ne sɛ ɔdebɔyɛ ne bia wu a ɔkɔ samado Okwa samado. na samado a ɔkɔ no so ɔkɔhunu amane Okobre. amen Amen. toa so Wase. Na wanim fifrem na wo bedi die dia akosi se obesan kodo tiem. bɛsɛ akɔ dɔteam Efise mu no yi ufri ye. fisɛ onipa yi firi dɔteam Na wo ye dotie. woyɛ dɔteɛ Dotie mu na obesan koro. dɔteam na abɛsɛ ada Akoro. ɛtiri sa yɛ susu kyerɛ wo ho Ya bre ho ase. We ya dotie. wohyia ɔbaa bi paa na wohwɛ sɛ de wɔsi nanteɛ na wawo so no ho
ane de oye ya asa ya ngono obeka say ya ngono enso ye wo no obeka say wongu enso obewu obeka say wonyare da enso da bia wo yare hallelujah amen mesi onipa bia ye dotia eti Ghana e mama bi edi ka sare wa Ghana eti mane samu akasia but omo ye dotia ti omo ina sa akodotie omo sa akodotie pa ko siama nko afifa yes Afrifa woni ankra mo ye kutu kwa me kuma ba tu tu no nanya yize sa ubetima tu kwa me kuma ba tu ogo so mo kan bo mutu no Afrifa mo kapom etu kwa me kuma ba tu ku Afrifa wie ni soja djuma ofiri mampon nti o sa kwatena asate mampon e ho na mpapa fire etu kwasia da na o ponko fita bi ho no wa ba bi sa etu kwasia da no wa she white no wa fa na ba no wa tene ponko no so tene ponko the ponko no so ya white yes nti obi oba bia no o sa ne samrane kan prise o katachie yes kwasia man kwa Afrifa be ma ba no yes no chenchia so ta se kwasia da na tubi wo fear wo de awie wo tam to wo ya ne sa landlord for bia be sinitan okay na asoja force mo boys bia fi mo fi yo wa mo se ye hia wakra esemi enko ti ba semi enko ehia no fifa ne yire ana wata mu na fifa ka cha ne yire se ye se hia mo nkran me kwaba ti me kwaba e de fifa tena landlord mampon etu akra omugodu ya na Lawrence mo ka cha ne se ye hwehwe wo nsem no wo ya mamoyani di esi ekum firi Ghana ha yes Afrifa so no wa pepa o no wa bene no wa ben mo ti nu ankasa abra abra ko po dia no se omo bo no tuo Faro squad first three soldiers no obia 20 man kuma Afrifa obia tuonko no tuo no po no na bobo na saba asabe adi aduro nti ayigwani bi na yi nkonya ana o chi tuo no ana o di kuma Afrifa yes Shaka ba di amen amen Afrifa ya dotiati wasa akodotie Russia ofa Ghana nyina bo no bo Russia why akodotie wasa akodotie kwasa ase mesi onipa bia dotia yes na yabasa akodotie na de wanwa matrene no owura hwa obenya asam Shaka ba di amen mema ko papa mema ko bibiri Kwame Nkrumah metaka no abako semba Kwame Nkrumah nyame na yini ma Ghana nyame na yene sa yes the whole Africa president Pierre Metna amamu akonwa so a enema oya no obi atima Kwame Nkrumah obi atima bi da ampa Kwame Nkrumah nyame yene soronko sauka enema oya ya Kwame Nkrumah bie factory baako 400 plus ana ma Ghana for yes Simon American news na American news Britain news China kwa de no mtu ohiem brubro so tasia so so ma Ghana akanya go po shira Ghana o shira ye but you pay for the so nyame amu shiro nyame from ma no me aka Ghana they so be a apini we are brancha you should kiss your child amen so ya papa wa you should kiss your child yes wa hobia be famo asase wa su bia wa honachi obasa akodotie wa so asemo ho Shaka nyamedi amen to nyamopon ka kire barema se wani fifem na obedi die e dia ko sisi obasa akodotie dia ko so obasa akodotie efise mu no yi ufriye do che na yi ufriye awo ye dotie na dotie mu na obasa akoro yes amen dia samuel asha say ye tuma o Adam person Genesis chapter 5 verse number 1 ba ko so bi Genesis chapter 6 yanka Adam I want to so ngomanie yanka eda onyankopon bo onipa no eda nyame bo onipa no ni suban so no yo no nyame suban so no bo barama no oba no obo won obo onipa mienu na onyankopon shira wo nyame bo onipa mienu yes nyame bo barama ena obo oba we no yi ba mampade ena ode bo oba ena o shira wo do shira mu mienu ena o tu won din onipa
Tonyankopɔn to wɔn ti onipa. ɛda ɔbɔ wɔn no. Ɛda ɔbɔ wɔn no. verse number 3. Yanka. na Adam di mfirinhyia ɔha aduasa no. Adam ti mfinhyia sa. ɔha aduasa. 130 years. ɔwɔ ba wɔ ne nsa so sɛ ne suban. Ansa na wɔwɔ ba. yes 130 years. Adam nya mfinhyia ɔha ne aduasa. yes. Ansa na ɔware. awo ba. Awo ne ba pani. Is that baba? If you what you 17. Asa wo ba berewa. wa ba bere wa mono. Nye bia na mo ama berewa no. Se ye tuguo no. ne yam nyina pa. ne yam apa. Ɛda so do to. Se ne oba di 35 years. Wo twa bra. 35. Aka hwe mu pa. Oba be twa bra. Nka from 50 years going. yes. Afra na nka oba twa bra. Eso ne 35 years no oba twa bra. Oba bia so twa bra no awura mani pos. wo wuram. Na sam ten kasa bi odiase. kasa sa. ten. O do no ele tia ya we. Owura 50 years mu a. Na sam ten. Asafanya sam pra. Oba kasa sa nyo no a. twa. wo wuram. Owura tban sa so nya no ho abotre. wo wuram. iso nya abotre. Ehira ka Nyankopɔn di. amen. Ka Adam di mfirinhyia ɔha aduasa no. no ada. ɔwɔ ba wɔ ne nsa so sɛ ne suban. Oh, power and saso sade ai. sɛ ne suban. 130 years. ɛna ɔtoo ne din set. Is a branch here. When you're 40 years. When you want to show about what about and atna. fie aduanan. Sikaban in Samoa +2. Viana City. So I say, young coachy and yes. No akona mana jiskadi nyina di. 2 fingers. Kojina wiaso abrasana. E mana kojiskana di. Edua no pa. Obekono sini kwa anu ayese. why say. O petroto sika kwa ma onya bi. onya tɔtɔ sika. mana jiskadi nyina di. Sa wo ba Yesu nkyai a. yes. So I say, yes. O ba isa wo ha wo ya firi so. Apa. Na sika wo sa no. Wo betimi de sifia tram. apa. Ntinyamsom asomfa so dos. bebree. Esianka nyamedi. amen. Kwa Genesis chapter 5 verse number 4. what's that? na ɛna Adam wo set akyiri odi yɛ no. Tina Adamu set achiwodi ya no. ɛyɛ mfirinhyia aha nwɔtwe. Adamu ne ba set no. Watena sisa di mfinhyia sai. aha nwɔtwe. 800 years. ɛwɔ wo mmarima ne mama. Awa sase wesu. yes. 40 years. Yare. yareɛ. And the Ghana said you nipa se yere sese. yareɛ ate ate. ɛyare. So in the bahana jina wa mu nante obi ayare. 98. bia yare. Eya bibia o. Hɛ? Nyame bu ni pata yi o. bɛbu ni patai. School no binim ko ne sa. Ye do ma tutu nyuma no a. Wo mo nka ne ko mu di sika chi no. Nyame bebu ni pata papa. apa. na bɛbu ni patai. Ye do obi asiwa sa. So obi akra aduro aye di gu enuane so. Aba Ghana omo ntwem se ya na se nya. food and dashboard. So ta se. Abade na siwo. yes. Yaman Land Cruiser. ya feel it. Yaman Nissan pickup. full aircon. Yaman fie. Ontua land bay, ontua water bay. Baby. So ta se. O hospital free. oh god. Bo so me so akete o ginya gro. bebree. O se da. mempere. Mesa ye kalabule. no kalabuli. Oti China phone ra wa ma kraba Ghana han. Akuyafo use one. On say kum yen sase. ekum nsase ni nyina. emu ahoɔden nyina yira. Say enwa ayira. So be nwa artificial. nwa nipa na aye. ɛna ayɛ no ahoɔden ni. Enya da ahodi ni. ampa. So ta say and a fish and a number brawa just nipa ye nipa ye ra. Nyame de be wo ye bia no. Nyame so na woto no. Asset bi wo. Eno na ma hoɔden bi ba ne nipa ye tie no. E ma ya hoɔden. Eno mire wai. ayira. Sa China phone no. ekum ni nyina. You say amemire ni nyina ayira. ayira ohu bio. Enwa ni nyina ayira. ɔmo ayira kɔ ɔpra ɔmo nyina. Hallelujah. amen. Tina obaru mira. You say mira obi atan fi aye. ayɛ akututu. Obaru nwa. You say obi fie nwa. tilapia. Obaru tilapia. You say obi fie tilapia. Ntinka enam ne enuane ye di asasa. Eme ye nkwamwa ne ye den no. Ni nyina asai. ni nyina asai. Because the papa ne fo anya na tuma yie. Nduama bone abomanim ama ake omanim fo. Awurade mfa bone nche. amen. Yanka Genesis chapter 5 verse number 4. why are na ɛna Adam wo nsa akyiri odi yɛ no. Ti sat wo ne basat Adam wo ne basat no. ɛna odi yɛ no. Osat na ase. ɛyɛ mfirinhyia ha nwɔtwe. Mfinhyia nwɔtwe. ɛna ɔwo mmarima ne mama.
Osa ode. E mambere mane mama. Hallelujah. Amen. Osi Adam wo mama na mane mama. Ene mama. Bema akwa ba ho ade ne tifie. Wo yere nyum ana abuofu. Ai. Koko yitugu. Esa be mo skebiem. Wo yere nyum ana abuofu. O popes. Se tiente na wo yere anyam. Esu ye ndi banku nyam. Masa nyabotre. Nyabotre. Ukwa fra kwa kubadu. Uma wo to so tu. Kwa kubadu. Wo yere wo nan obuofu. Obuofu. Urade fa ba ne nchaw. Amen. Nyame ne atwapade bia wasase wo so. Dabi o pade ni pa ma. Nyame atwapade wasase wo so. E ni pa ma. Ani nipa. To wan hweye na se wo si awo no. Ana wo kum nipa. Wuri nyame nyamanso. Woni nyamanso. Jabrante. Hweye ro nkwase oba be nyinsai. Amana nya to ogu. Eye musuo. Baba wa. So we nyinsa togo a. Eno me di wachi. Ampa. Dupa. Baje kinso di. Yes. Ehranka oba de di. Amen. Right. Na Adam na odi ye nyina ye mfie ahankona duasa. Hanko ne aduasa. Eno wu ye. Ena Adam wo ye. Amen. Amen. So nipa se yan sakra. Yan sakra. Bone ne sa to aso sa. Ebesi Noah peso. Wa peso. Ena Nyankopon se nipa ne se o meni agen sakra. Yes. Nti se Adam nya na ran 30 years ya. Nipa fie me sa teso. Because o mo tena se cha bone no o mo ye. Genesis chapter 6 yanko. Genesis chapter 6 verse number 1. What say? Nipa ne bone. Yanko. Na nipa fi ese adoso asase so. Ti nipa frase adoso asase so. No mama won no. No mo mama wo no. Na Onyankopon ma hu nipa ma se. Wo Nyankopon ma. Yes. Ehuru nipa ma sa. Wo ye fe. Hallelujah. Amen. How many Nyankopon ma? How many nipa ma? Yes. Ya ke Nyankopon ma ene set ma. Set ma. Nyankopon ba no. Set no sum Nyankopon. Ampa. Wone na sefo nyina. Yes. Ya ke nipa ma ene ke ma. Ke ma ni pa ma. Ke no mpanya me ansa. Ampa. So ati ase. Pa. Eti sabu suami anu ahyase di ayere wade. Ayere wade. Be matimi hia obe o yiase. O hwe nanim sa o se maware. Ayi ase. Ifu da ho no. No oba no so ati ase. Ye ya wie no ye ya o nko fie o. Abi. No odi be ma na chi ko be ma na fie. Obi kura guest house. Na one na akoda. Onya no fala. Emma mu bo de no Papa. tu yo ba na utie me a mo ani na o. Ma bo nya de. Mu bo den mu expensive. Awo Nyankopon nim. Pa. Ba me hwe wiase sese ya. Satan awura man bia trim. Eti na man bia cheap. Dama mama power there. Because of bia bontia obenya bia kokwa. Pa. We yo ba Jesus na bo nya den. Amen. To ho den se. Na dia mo ya mo no amoamo. Pa. Kana for ma bi no. Shiraka Nyankopon di. Amen. Ko Genesis chapter 7 verse number 2. what say? No Onyankopon ma hu nipa ma se. O Nyankopon ma hu nipa ma sa. Wo ye fe. Wo mo ho fe. Na wo mani wale mo bia na wo pe. Nti wo mo ya ran. Wo wale mo bia. Hallelujah. Amen. Asante ni hia ngurani a no ne dia boso. Mo dia boso. Yanko. Onte ne kasa so akọ ware. Ah, ko ware no. Bozanga ni hia frafani no dia Mo boso. dia boso. Away. Onte kura no de ko. So te ase. Ampa. Kana ni ba matim ko dua brochira. Wo se me penkrata. Na broni abere wa. Oni pa bre wa pa bre wa. Oji na wuwo. Kane no mta do be fie ba. Aye. O hwa brantia pa na hwe broni abere wa odi na chisa me yiri ni a. O se bifo adwumpo ni wa bifo timo. Nti abrante maami u pa ne ba. Pero ba ko kura enkra tendra. Ode ji ade. Hawrani fa ba ne nche. Amen. Nti awade be ma pe fie. No abesra oba. Se enane agya te ase a na be ma yo ba ho ade. No de ne ko fie sa yire. Ampa. Ba na de ko so wiase. Ne ma nkoyi. Sesi ameka say wo de opa ko fa dum. Akofa golden tulip we. And now 16 years girls. Aba shower Ghana. Awre ho. 16 years. We tira kwa papa ma a charge na koda. Dantra. Baby Ghana ko duro no. Yo. Na me se onipa ntwe nyame akira kwai. Na ne brasu no wo ko duro asamado a. Fa ni mem. Se maka sem bi akira pa. Na ba wo se asamo baby. Asamodo. Ehranka Nyankopon di. Amen. Ko No Onyankopon ma hu nipa ma se. nyame ma hu nipa ma sa. Wo ye fe. O mo wa fe. O wale mo bia na wo pe. O
ɔwɔlom bia ɔpɛ. Genesis chapter 6 verse number 3. Yɛnkɔ. Na Awurade kan sɛ. Yehowa ka sa. Me wo ti onipa mu kosi taa. Mia na me bɔ mo na me de me honhom wura mu. ewura mu entra mu nkosi da. Mepɛ na Adam de nya mfihyia nko ne aduasa. Mepɛ ɛna Matusala ɛde nya mfihyia nko ne aduasia nko. Yes. But mo sankofo ya mo ba kyerɛ yi. Subanye. Ma mo tena asase kyamba ha de. Pa ne papa. Nkwamfie me wai so wa. Pa. Na ma fa ma de. Pa. Ati 849 free so. To 849 ɛna fi ni pankwa so. Yes. No shit. Onipa o ma kyɛ wa asase we so. Dabi o. They say wo da Bible ko ba kyekye ma to yankɔ. Awurade kan sɛ. Wo kan sa. Me wo ti onipa mu kosi taa. Wo tell pa mu kosi da. Ɛfiri sɛ ɔyɛ honam. Nipa honam. Etu ofie ni nya ofie ɔha aduonu. Ti nipa mfia firi. Efihyia hankoro. Ɛne aduasia hankoro ba mfihyia wɔ ha ne aduonu. Yes, 120. From 969 to 120 years. Yes. Ayawra wo sam kɛseɛ. Apa. Ɔdɔfo mengu ma wiase o. Wɔn ma wu ma wiase no. Wɔn mo man hu kɛseɛ. Apa. Na hɔ wɔgyefoɔ bi ani hɔ. Dabi o. Na wo ti asie. Me preach wi a bra ba gye asubɔ. Ne nsum Kristo. Amen. Na wo akyi wakɔtwa home. Nhyira ka nyamedi. Amen. Yanka. Etu ofie ni nya ofie ɔha aduonu. Ti nipa fie nya ɔha ne aduonu. Na ɛnanum no. Abrane akɛse wɔ asase so. Amen. Amen. To bɔne nti onyame ti mfie nso ba ɔha ne aduonu. Apa. 100. Ne nipa gu so yɛ bɔne. Nti Moses ɔbɔ mpa yɛ nyame yi kyerɛ ne sɛ nkwa mfie no wasa te so biem. Onipa nya ɔma dwen sa ɔmmɛsa kɛfo ɔmba ne ho. Nti Psalm 90 verse 10 yankɔ. Psalm 90 verse 10. Yankɔ. Yɛmfiri nhyɛ na ɛwɔ mo mfie aduɔson. Ti Mose ɔbɔ mpa yɛ no ɛne ɔno so nkonko no kyerɛ ne sa yɛmfiri nhyia a yɛasa bɛdie no Ɛwɔ mo mfie aduɔson. ɛwɔ mu mfie sae Aduoson. from 969 ɛna ɛba 120 ɛna ɛba 70. 50 difference. 50 years. You said that aba said. He said about 30 and 35. So you process at that one. Abraham. One can say who the aba. Ampa 21 and 19 now. So you process ya. Waba wu nipa nkwanfie baby abeduro. Bone. Ye nipa timi akiri yonku nipa. Ebra owu ye o. Odwa na mono. No odwa na mono. Yinakoma. Opanakoma, open the touchrema, open the bema, open the nanswa and sanswa. Akoto dia pesikato car. What is car? What is car? Car bien. I before you never be our tiasia. What tiasia? So come yonku nipa. A pesikato car. And go here. Apa. Otakopani pressa. Opia basa siwasu. Abanu munsuo. Wa betu bayere. Nso yes. Wa renam. One from a foul. Yes. Now one so many piano. So what do you call prison? Apa. Koramando. The first spiritual remand. Yes. Make us a match now. Spiritual. Now, bounce answer. What do you probably out second son? Apa. One kind. Amen. Yango. Na sabroswa. Na adura bi watwe. And I could be watching. There's Obi 70 years. I look at 80 years. From 80 years going. Then you. The Bia Wayale. Yaliangwa. Misisi. Michipi. What did you cry? What did you have? You're going to come to me. Come to me. As soon as you find a deal in floor, you need 3 minutes. You need 3 minutes. Obi timi so say say me dada jo enso ya channel kaba street Tuma fura so. tumi fra no obo bena say dada ja De okono nye. o sra be ka so osu so ta ase Pa. Nyini no no. ti fo ba etene ko no je mo am te no mo ni amre a owu akwa di akwa be pa no ho asi abonte Ampa betiasi. rana fa bo no ncha Amen. yanka Na emu anwa ho ade. Ayi opra ne awudie. opani awudia Na etwamu ntam so. na na Etwamu ntam so. hallelujah Amen. to opani amane nyina chi ye besa yakọ asase ase Yes. Kodo tiem. you say machira o adebo ane kwa ya uwo fa so bae Yes. so ta ase Apa. na me ba chira o onipa wan sum nyame ye no wu ye niama ekoso a ba bi o mo wo Apa.
na so tie message ni wia Yes. wa hwe yesu akira kwa ntentem Apa. ya no obi se onipa wu anasa Hey. me bra dodo ene emanu madura wu me hya kwamfo me maka abome me tonsuo mawu me ametwe gya to me dem ama na hye me brother jai Yo. na haya pa wo mo asama do no Hey. me the bible be ka asama akira wo Apa. na ba wo sa asasa wo hwe yesu kristo ntanta Pa. yesa adboyefo wu achi asotwe doso Apa. osoro fa ba ne nche Amen. Job chapter 17 verse number 13 dia asama do hoya adboyefo kuro wo bia yenko Job chapter 17 verse number 13. what say Some of the asama do yam fear. eti wo se onipa saudi asama do fie Na me to me pa esumu. hallelujah Amen. asama do kane ni ho Pa. ho nyina ye sum tum esum ko ana ho haidum kane kakra bia na wudi atem wudi la sisi fo atem just 30 minutes to edum kane an obekom fie osa nyame se me ka chosa asama do na wo de bone ko kane ni ho no light sum na akotena na sanke sum ko akura de a Yes. ene nkeye Apa. amen Amen. kwa Some of the asama do yam fear. sam de asama do me fie Na me to me pa esumu. na me to me mpa sum Na me so da me na say. na me ka kire odamena sa Meta no. ba Ah. onipa nye sika stimi si dai Hey. a friend mansion obi kwa kire ne paradise so kwa america no mo a obi timi esi fie ni fie no e wo nkete a ne compound no timi ko ka abepo junction ampa ya to bu oba nante ne compound just what came yes I o ntimi nante maka jase ni fie owu ye omoto obi ntimi nto sa na te upa baby nipa kire sika ane america yes mema wo and obi si da me nsa to aso me fie wura ma gangalia what is shamra bawi sorry anu was o yabo mu amuti fie yes on beso be tia na be water be Hey. true hwɛ masa meka kyerɛ wo light ne ne nsuo na nka mfie no wo Dabi. woyɛ fie wura na wantua na bɛ ne wɔtɛ bɛ woyɛ korɔmfoɔ woyɛ sɔre pɛ no kɔ yɛ korɔmfoɔ yes wowu a bɛkɔ asama do Where we are buying. nipa hia adwensakra wɔ Ghana mama yes ɛberɛ nyame ne bɛbu ɔtaa no so aso de obia wɔtiam bia nhwɛ yie na wɔwɔ deɛ obia bɛwu Apa. nhyira nka nyame den Amen. kɔ Job chapter 17 verse number 14. What's that? Na masi adam na say. nti mɛsi adamena sɛ Meja no. aba yɛsɛ wawu o kane sɛ obi wu a yɛde ne tuo fira nopa kɔkoma anwummerɛ bia no bia no onyane na de ni adagye na anwummerɛ no adeɛ kye anɔpa a yɛnoa nsuo ama no ahuru pukupukupuku tania ku yɛhwie gu so no anka wo de awawu oh ɛnɛ wokɔ koma akɔ ɛdekɔ akɔhyɛ firi ye ni adagye ye ni wode bɔn pim kɔ koma ye be come to masisi ya na akɔ koma no ayɛ yere da hɔ na ye ho adagye yɛpɛ da de advance ana wagye dɛm waje dem yɛmmoa akɔhyɛ firigi me na me ka kire wo bɛwu wɔ firigi mu oni betina sɛde nipa tiri mu si ayɛ diri sɛsɛ No kwasam pa. ana samale nso yɛde wo bɛwura hɔ na ɔnya gyew na apagya wo ti na ba ne kura no sɛ wobɛsi de ahwie wo tiri mu no Umu kura be. wobɛwu hɔ okum force nti saa mpa sɛm a brada mɛsɛ twetwerɛ kristo akyerɛ je kwan kristo kira kwai wiase wai yɛamɛkyɛ wɔ mo dabi ebia bɛte mama sam ɛne wɔmo nte ase yes yes nti sɛ wotia me na wonem yesu kristo a ɛka kyerɛ sɛ hwehwɛ n'akyerɛ kristo na kira kwai kwan wiase yɛ fucking place fucking please nipa bia ne ha dabi ɔha ne amanneɛ yes mehyia wode hyira asase no bɔne nti wɔyi nhyira no firi asase no ayi so so ne fira asase ne so to obi a bɛba asase osu bi ayɛ berɛ Apa. wurade mfa bɔne nkyɛ Amen. yɛnkɔ Job chapter 17 verse number 14. wɔsɛ Na masi adam na say. na waka kyerɛ damena sɛ Meja no. nti yɛsɛ wawu Yes. ne yɛde wokɔ mɔkyere ne yɛdi ka no wakɔto baabi obi awu a ɔmɔ baabi yɛdi ka no ɔmɔ korɔ ɛhɔ na ɔmɛyɛ nhwehwɛmu ho ade kone kum wɔ ne ayɛ postmortem no na dɔkta no aka report no ewia ne yɛde wakɔhyɛ mmɔkyere deɛ no kɔhyɛ mmɔkyere wie a yɛsi yɛdi na ɔtwe da
ne na otwera no kwa cha yie ho nso anya goro na asantefo mo nsakra mo adwen asantefo mo nsakra mfuwa so mo na mo apagye yie amana nipa wu awre ho ni ho biem nti obi tefu yadede obi adampa so ni obi kwakokɔ na kwakokɔ na mo twene tan abonsan wanye ewo fufuo wadana mpano so ekosie no ni kwakokɔ na mo asantefo mo nsakra mo adwen amen dokono hyantuma na mo so ni wi ase achi wurade mfa ba ne ncha amen eti yɛde wokɔhyɛ mmɔkyi wie a ne yɛdu na awɔtwe da nti na awɔtwe no wie a yɛsɛ ne ma nan wɔ ne ma mmienu wɔ America baako wɔ Germany baako wɔ London ɔmo sɛ yɛmfɛfu no ntwɛ wɔ mo ne mpanimfoɔ a mowɔfie nyamo ayɛ nkwaseafoɔ nkwaseafoɔ mɔne de tɔ sama wo na ɛba pani wodi ka prɛ ɛma no kora wodi akɔdwuma wobɛdi wɔ ma ɛnya sɛ nketewa ma no na pa bɛ hwɛ ya wo sɛ yɛmfɛfu no nhyɛ fridge mu wobɛtwa ntoma mu obiara ɔso ɔba obiara ntoma pɛ bi wobɛtwa ma no na wote wɔ sɛ mpaboa ne ban woyɛ no tete adeɛ bɛ na wɔ bra bɛ no hwɛ a yɛde wɔ kyerɛkyerɛ yɛtu ayɛ da na ɔmo sa pu wakotia ɛho yɛ basabasa ampa ɔmo bɛfu no ahyɛ fridge mbosome nnum mi sɛ yaw ne akɔsua ne mɛlɛ no mbɛba abɛyɛ yie ɛnɛ kɔ ne sɛ kente no mde ha se yɛ kɔsia ɛne kɔ yɛ kɔsia da yɛ kente ha asantefoɔ sikasa no yo kente prapra so ɛnɛ obi ba wɔ yie a wɔn na kyɛ deɛ obi yɛ mi deɛ mi nyɛ yie na wo ba wo pɛ dudu fi ansa na waba ɛno ano mɛ no yɛ ebi ameka kyerɛ mo nsuo kula wo nkyɛ bi nsuo deɛ ɔbɛnya bi anom mi nua bɛnya bi na mmom sɛ mi ngɔ fufuo mmaa ne mi maame ayi ase deɛ da awɔse ne wotiri mi na meka kyerɛ wo fufuo ɔsɛ mepɛ akranteɛ obi si mepɛ fufuo ne akranteɛ obi si ne abunabunu mepɛ bɔdeɛ mpɛ sɛ yɛ asonsɔn ɛne pa yɛ ne kɔ bi meme maame da mpɛm wurade hu yamabɔ mepɛ prapra nsa mekɔ mefɛ no ɔbuwiɛ ɛnu obi tumi anuane ahodoɔ bɛsɛ du ɛmu no hu ne mu mpotɔmpotɔ ada nipa wuo a yɛdi awerɛhoɔ wurade mfa bɔ no nkyɛ nti ɛberɛ no so a masa nipa bi awu a esum 9 na to wɔ esum 9 esum maako 9 4 wunya wu yɛ akata wɔ ne esum ato esum di kai yɛbɛsɛ ado akɔ mɔkyere de to so mienu so ɔte aseɛ yɛyi ba yɛbɛsɛ ado ato funtakɛ yɛnsa ɛna no kora na awerɛhoɔ kane deɛ nkɔ bi wu a yɛboa amena wie a ne yɛde adaka no si mu ananka akata aso ne ɛno ne yɛde nkɔfa bi asu sɛ ne bɛyɛ anyina ɛna deɛ yɛde iron rod so sa bɛgu so de concrete aka ho Messi for number who is captured iron rod so ne sɛ bebe nya agorɔ pa asasi dasi so sani asɛsi tɔn bi asɛsi so tɔn bi bi a yasɛsi daya sa aka hɔ ɔpɔ so santefo na branteɛ kɔyɛ medicine ne sika nkɔyɛ dabi esi dasi asiye azasi dio azasi dio yedi onipa kwase fomu abo ewiase awrawo Azasi dia near the Naduano bonus of one of you say, Kim, your Peja Yaboa, Manuba grow, Obitimi grow fast from him. You could be Musa, the DHS and go do as some of those some Pomo say, Kim. Now, so for this year, Namu Pet, no Madano Mano. Would be Javani? Would be Javani? Ah, Nipasana, Nipanye, says he, Madana no, hey. Dan tetrama. Yeah. I can't remember go. Kautu anan kam menanum. So
time. Okura wa dikawo. Bose mu nyame. Mene ne bekwa mpa. Edu si mu asofo no twa wo hia ya bie babu no mu anu asane su. Odi bi jawani e. Fami e. Odi bi jawani o. Mene nkore be didi e yo. Oboa efie de so no. Afa ka nyina. O ma me ko ma no ba bi na. Baby na. O ma me ko ma no ba bi na. Hey. Na me yere me ka che ni prince me dai a masie. Ntimi si me ma me dai ba ko. Na dia da chi mi wu na ate ase na se me ma me beda ka so ma me beda. Okay. Twa twede. Se me da ma me yambo so me nkono no na ka ho a. Asamato. Me nam no fo mfie mi ansa na ka ho a. Me ne ko me ma me sra so na ka ho. Na won ka ho. Ase me na bra, wona ma na bra. Wona na bre, bre be no abre. Bia se na bosku a na kosko we nya djuma ba ware wa. Ase me na bre. Bre be na ne bre. Ka kire wo. Ya sakra na ben. You are preaching good. Hallelujah. Amen. Yanga John chapter 17 verse number 40. What's na maso da me na say. na maka che da mo na so. Meta ne ho. Aba ye be you free manche masa gofo si adai yo. Kofu si adai. We to da ya fo ni ba ko homa. Ukọ palakunum ane what is tunchia yeso. Ane sala ala. Ye de hona. Ada se wo ho hwa. David. Na wo say yes. Kofu si dai. Seta si ko ye to say you different type. Bebre fake. Original ho. Original. Obu akosida no a. Na du ni kwa no a. No na baka che baka che say wo pa bo. Wa na ba wuro. Ba. I show signal. Obi ko tim rompa bo steps asan no for steps. I show signal. Oh Fabros David Tu ba ma. Who be that? Ya sasi we so. Ya sasi we so a. Nti sa dia ma wo nyina. Ba bia me du bia wa se ma bisaw. Sa wa pass ya wuntimi ntwam. That we come. Kwalahia tu na show them. Afode ayebo. Etu ayetua. Ne nyina records. E wo kwa no so. I can't wish I'll be a yo. This what you ask for dia. For you ma ka ho. Yes. Na woni dia. Obi abawu. Na wo so a e ro ba sha sase ase. E bi se hono kuro. Apa. Urade mi ani padru. Amen. This wo tia me na numra ya. Me ni abama. Since aba wi ase nyina no. Wonyi nyame asem ni da. Me preach wi a. Be fa Kristo. Amen. Na adboyefo ewu achi. Asem wo ho. Amen. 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 John chapter 17 verse 15. What's that? Nothing. Ehi na mani da so wo. Him man da so wo. Na de mani da so no. De mani da so. Why no obehunu? Why na behuru? John 17:16. What's that? Ebe se akwasa ma ado ade bam. Abasa ya dai. Akwasa ma ade bam. Ti Yesu Kristo mabu wiase ataye. Yes. Abrante. Wo ye de ya abu. Apa. Wabawa. Ye de abawu o. Nti so kira ho. Ye. Ene we de nipa ye ho agosie. Oba tena se sa Nyankopon we. Wa mo me yie. Uni ma de bo. Wuni mo adwuma. Me be kire wa adwuma. No ono akọ. Ni akọ na nisu atete. Na aye denden. Na aye denden se kodu bi a ebere ba. Ase ayi TV so be fo na bo prepare. Wi a Nyankopon we. Uni ma de bo. Uni ma de bo. Me ba we na se ka ma ne ya tenten. Na bo ni tintia. Ma akọ hyehyɛ. Owie no kan. No sa paint so blue, green, black. Different colors. Onye ka me. Ya we mu sa ho na eji sa Nyankopon we. Uni ma de bo. Uni mo adwuma. Ma were. Ma ni eji nwi na se nka. Oto ne tia. Kaka na de kosoro. Ana so de ba fom. Wo hunu ye. No wa we atu ogu no no ato se de obe. Ato na faflanto. Urade mfa bone nche. Amen. Wo beto nananom no oba hya somade ba Baako. Wa somade esen. Enwotwe. Asa bonni hwini maka ho. Enwotwe. Necessary. Akamfo ensua. E ba bi fo amamelo. Wo be chia kan ni ba no obone Ne hwini. ne hwini so. Wei, sa wo ba we yo asa so wa nyi a. Mese. Ba me bia do ko fie a e ba de jeto. Ampa. Sasantifo fie, mfantifo fie. Kwafo fie. Ana burufo fie. Na branche me se me ware no oba ne baba na somade e hye ohwene so. Omo pere da la sarachi. Obesa abo. Obedwane. Ten. The dear man be bring you kuya sane man power. Do your ba sane man jaya. No live natural life. Na be mama waro no mo nyam hyerai. Pa. So fa ba ne ncha. Amen. Yanka John chapter 17:16. what's that? Ebe se akwasa ma ado bam. Adia nyina be sa kwasama do da ba. Ebra ye nyina ya ho me won futrom. Ebra nipa nyina ya dai. Ho me won futrom. Nipa wura huo. Awere ho. Man never is.
mapere maye adwuma manye sika metuma wubere bia me baya we me fie miansa wo Isilegon baako otrasako baako achimota esia wo Kumasi baako wo Bikurum airport residential me ya we enana won kana no me mam family me yere me mam family ensa abusua de baako na say nine ha enum na ensia na wo Kumasi no ni nyina ye me madea me krom de so abusuafo mfa ensia misika na ku agricultural development bank me madea and abusuafo nka ho na wo bra ye no we no so wudi amem awrehu nipa mabo pa hebra wa bra wiase ansa na wo tibanye sika afawo ya wele wa ope ojapade odi ni bi awrehu paso be na wo sete abrabo iso ni france fe asofiafo sawunye Kristo ni ya be fa Kristo pa Ursa amra ni patu yanti anmonyam ni nyina sa yaka yo bra kwasem na so wa motre ne bra so a ba bia wo kor ani ha bra na ye memo wa hunu pa ura ne wo yamabo amen na ye Job chapter 17:16 wasa ebese kwasa madu ade bam besa ko sama do do bam ebra ye nyina ho me won futurom ebra ye nyina da e won futurom hallelujah amen ye konfano chie wa bene o asafo nyanyame wa bene konfano chie wa bene papa sanjira dini konfano chie yansanchani ma santuma nyanko so a osebisika atimo obi nkotumi ahe midisika tumo obi entimi ntu we yere kwai konfano chie wo homa ba yansanchani ma santuma nyamfa so a osebede mpabo afuru wonyina midikosu akoto ayi mampunkum konfano chie wo homa ba yansanchani a osebede abode amasa atwa no fa kandana we are fa so bibre emfanfa so bia mene ndina babo se abosonsom ya nkwase aye nkwase asem brane wo homa ba osemayeka mayefo baby am temi ba ka na metuba ha o because am nante a kameba no mo apon brane wo homa ba osemayefo uhia obi a my computer my speaker refidi ameka sam hwemu de light brane wo homa ba yem koku no faduro koku ne nsam yenko se na dwuma asam awurade hu ni pamabo amen obi tete obi de duro koku ne nsam de kuta den chembo oba bi ko timi ko gie duro se mpese mi ku ye jimi na de meka bia no ti ase na konfo no so ye fucking gel no omo oduro a ebesa be ma ne yamu ne ma okontem kra ntudi gumu an be ma na sati ye jimi sina ne yamu ne ma esai acha abusumi nsia titim oko nkola nso hona ba wusa ye se memma ye bre pa so asia so ba Kristo nchaya ama wa twempa ntu ya de pa so asia so de wiase a wo ye bone apa anu tra wu a wo sa ko huna mane wa samado no kwasem ntoda flo entra se ma wiase da bi the Bible ba kira shiranka nyamede amen na dey wasere ebese kwasa madu ade bam Job chapter 10 verse number 20 nti adboyafo nyi awuo nyina da wo mti sum asaso no mte Job 10:20 ma wonya Job chapter 10 verse 20 wasai wase mena nyaka kra bi wasai mena enye kakra bi minna anya kakra bi kwase wasa emfie no from 969 and about 120 and about 80 they say abasai ukoko for no chisesi ya ubako baby o me promote am no ubawu younger say young boys be say 50 omu anu ohun abere ba akokoro ba ako chese mfie no so asate swate pa dia fie ne kakra bi o oti Ghana fly so wonnim nyame ahwehwe no yesa ubawu asako huna mane wasamado amen kwa manu nyame nti mane nyame na onyina ni mfiri me so na eyi wani mfiri me so na me ho nsane me kakra na me ho nsane me kakra ansana makode me ma nti wenti ne body ni pedi be nyina Nyankopɔn aye din ni o aye din enu akoforo mpoma na obi yede kodai
woyɛ ya wotie sie no ko besi hɔ pɛdɛ wo kwan ho na yɛ woyiri bisa wo se wada akon so wotiri na ɛka kwa no so mu kodwitwa wo se kai kutwa wo se kai botuo nyame abɔ no wangu abagye yesu di mfa bɔ ne njew driver ni a wokɔfa ma wode ma akɔ Burkina Faso saa do mo bank na ni Kumase wayɛ mpa kakra ka su ka chi ɛna wo yam wo krɔfo ayere nom jifu ano bayi tikata so oku wa wo nan driver se da mefa na no obi re de da wade ndisa wa sakra wa twe na so wo be fa wo asama do wo Jacob twini pa so ho apa but obia so ne jefo ntwe ka se nipa wu anu wu a wo boa nipa wu a ye sa kwati bia foforo na ho ma ne do so cha ha je so fiafo ai wo ni Yesu ni ya no ba jiriti yes na sama do tana apa Nshyanka nyamedui amen yanka wasema me hunsane me kakra ma mo nsane me kakra ansana na makɔde me nsane me ma ansa na makɔde me nsane ma no kra pa chote ase yes enti ho se wodi wo se wurudu onsa mpie biem dabi ewiase wa wutiri nye ye ewiase ye o obu a wutiri nye obi wa obisima koshia no ai enye wo o tinye abenfo na ofio na adane obi anim aya wo wani ade wakoye saman nipa wu anu wo oni tena bia wa habio asi okotena bia foforo sa ko hunu ba bia ntebi kas makoshia ko ba bia eya mbone na asa papa Kristo mfa ba na nche amen yanka na makosum ni sunsum asase so na makosum ne dia sunsum asase so esum ani sunsu asase so nipa bere o bebre ehosum no atese obi ka asai na mu pia upia ye asama do sumu pia ye yie misirim die ne bi nti obi a wo 3000 years ni wada so wa ho kire mu asama do obre was obi a wo pia nyame are jate no yes ha so wo tia me a be very careful nyame afra na kire ne a hweye kuro kire mu ye no so nyame na owu achi nsam nya amen samado homa ne doso ajamu bi huramane enam bi huramane nanso ojifu bi ene ho tinasa woti ase a me ka cha fa ma Yesu Kristo nyi wo henkase ma de na chi apa Yesu ni pa bi amanipa obadi ame ante ase amen ka esum kabia te so de so tuma asase so esum kabia te se de so mu tuma asase so no kra pa do sum no e kabi te se de so mu tuma asase pa de na betima ayo ntimi nya he waka henda amen ka sunsum ni sakasaka asase sunsum ane sakasaka ka sakasaka nza de no jesu se de tai mo ngwana eni fo pa so na wuti nanka ati se kura na atu ba bi din a nka ye ene kwa fa ne sa fa ne sa emu nsam sa tos mesi adboyefo wu achi wo haw ne amane dos ni pe hu na mane wa asase ase obi obewu a wabakwa samadu bia no oni asudue dabe dupa ena jabone ye na bra Yesu nchai amen yes our man who be mienu ansa na wasa ko bonsam jem yes nsianka ba de di amen yanka sunsum ni sakasaka asase han ete se odasuom tum no wose ha ante sa de odasuom tum ho ha ante se odasuom tum light ye horo no to obi ani hunu han biem dabi isumu na motie to efo amanhu krom 2 Peter chapter 2 verse number 4 asamado ye fro amanhu krom kengama me 2 Peter chapter 2 verse number 4 yanka 2 Peter chapter 2 verse number 4 wasai what tell say na se onyankopon kura bofo a wo ye bone no abofo bi ye bone onyankopon kura won Lucifer no abofo pani pa nyame man gina bia kese e wo soro etu babi ana hanta be wura nu ose oluma kura babi ote no wache me kotra obi ebe yi na da bi onu kwa na ti babi no man sources ena ye ya aka no mempene ye koto so ale sa bonsam osoro ya che osoro ya che papa
na bonsam otima dada bofo osro hon ochem miensa ayi baako so omo kokko tie Nyankopon se omo timi kuno omo tu Nyankopon fi na konwa so a obema omo position to say they are politicians to mame na bofo na tie bonsam kasa na fi to kwa na hyase nyame so tumi no tumi bia ntimi ntwam dabi ana nyame abafo no kwanka Lucifer ne abafo no ena on be hwe fom a eti abafo no a eti bonsam achi ana bonsam ane nyame abafo ko ya wo mo ntimi wo mo wo mo to wo mo ho wo mo fe sumo tumfo wo mo to wo mo nya dwuma nhyɛ bonsam ase autonomous wo mo a to wo mo ho yes this is it time no Saba for no to mo ye o mo adwuma nya bonsam na ensate wo mo dabi ode no ho mba hwi asase wesu ene ya no ene ye ne udane fo ba ne nche amen today 2 Peter chapter 2 verse 4 na so Onyankopon kura abofo a wo ye bone no enti saba for no abra mo ti Lucifer chi ni no ma hwi asase wesu no Onyankopon kura wo ebi o ma bi so mbesa return back to heaven because o mu sa emwa o sa ko do mo kwa na nyame hwe o mu ba o mo wura first second third o ba munyina o be nyeyi hamba ha nyeyi ma loko mo market mo chechiri wo munyina na mo samfo mo kwa sase asamado na mo mfo mo nkosi ho ba bia me de abonefo esie no mo mfa bofo no nkosi ho nka temu da ana Nyankopon sa ma market mo de sa bofo no ba samado yes amen na so Onyankopon kura abofo a wo ye bone no kura abofo a ye bone no na mo de esum ka bia homa chechire wo na wo de sum ka bia homa chechire abofo na do akogu asamado ama ne hunu burumu na wo de abofo na akogu asamado ama ne hunu burumu a sa won fa won sie ma tamu a hallelujah amen tinipa body fo bia wu a Onyankopon do kosie asamado ama ne hunu burumu yes do sie ama tamu hoye suma sase sum kabi how bia de ne bone na tena ampa tibari babi no obi tiam yinsetu woyo ene bi kwaso ho awudie yo bi kwaso ho bi bopena katasihye yo fie tro no ntodo fry ba yasu nchayo amen abonefo wuachi ma be say enema se woto mema ne ma tiam wo babi atiam wo babi ochefo bia ne wa dabi na wo tiase na da so wo me a me pa chewo ema wiase ni wo so dabi ma Kristo ni wa bra boso amen urade wo ya baba amen yanka na so Onyankopon kura titi wiase no na mom no wo yetere ne sanka fo to so woche no ono ko anu Onyankopon che no ono ko anu nyame che no a na odi so yiri bekata amumuyefo wiase no so hallelujah amen eno ke nyamsem a abrantie twama na obon motuom odi yefo he no so baba no obon motuom mfa ba bia opichi ba ho na obi tale obi hu kura ta ne to de no wa person the same thing no wa ya daka ani wasa ke nyame asem na jeji tie dwam je brai jeji wo ko dwuma so twam bia no wa pichi okoje brai amfa sem no wa pichi aya daka no obi gira blackboard oni mu wakiloto 1979 about we toy 1990 asay ba the lotto prophet 2023 basa abo ye da bay event number emfelita Ghana me pede wodi lotto aye yie nyahunu bi Kwame Desperate wodi lotto dabi wani lotto Kesma di lotto no lotto Kokuti di lotto wani lotto Kokuti Sanko di lotto wani bi Daku Farms wodi lotto wani bi Adekata di lotto oni bi da Nana Power wodi lotto wani bi lotto timi manya sikani apa munya lotto chiri die enye Shiranka Nyankopon di amen ana Ghana formula ntia chacha to chacha yase bibi di my bat no muguso bro nia na fidie mfra bro chiraba woni ne kwato chacha ho seresa bi ma tunto mu fie ato chacha ebi atunto mu nsase wa mu kas ata my bat ankosiaga wa mu go my bat suai on sakra ne ma mu due on sakra mo adwene enye wa brabo nyina ba sai yes wale mfa ba ncha amen yenga
na so onyankopɔn nkura tete wiase no tete wiase ame ankura na mmom no ɔyɛ ne sankafo ɔtɔ so nwɔtwe no ɔyɛ tere ne sankafo ɔtɔ so nwɔtwe ɔno nko ara onyankopɔn gye no nti sɛ wo nsakra wadwe na abagye yesu yɛ n'adwuma nyame bɛgyew but ɔbɛyifo kakraa bi bɛyi ɔbɛyifo paa nyɛ kakra bi ɔbɛyifo paa kakra bi deɛ yɛreka sɛm sɛ ɔbɛyifo paa bɛyɛ yɛ kakra bi kane mmɔ fase 1974 hɔ baabi ɔmbɔ poku a no so wɔsi kuro bi gu baabi wɔsi dura anadwo a na da siri titi maayɛ no wɔsi no ni fom na tigu wɔsi bɛyie sɛ bɔbɛwa no ɔmo sɔre a na deɛ sɛ kanea nti obi ehu bɛyie bi fukoo na tigu nti na obi te asuo fi ha wɔkɔ wɔde sɛ sankɔre yɛ kyi kɔ yɛrɛ saaba ɔkɔyɛrɛ wɔ sankɔre ne kɔ da yɛrɛ kɔ sankɔre yɛ kyi hɔ akɔyɛrɛ wɔ ɔkɔyɛrɛ ɔbɛkɔ ayɛ bɛsi akɔyɛrɛ saaba nipa yi adun sakra ana wɔn nyinaa akyi no wɔwu nsoro biara wɔwu ɔba wotumi ka kyɛ sɛ ma bene wotumi nka sɛ me a man of God onya ba wa ba ɔba deɛ ɔba ɔdo bɛkɔ ɔbɛfa nti ɔmo ba bi a ɔmo yɛ mmienu yɛwɔ de okura bɔne nwoma ɛne wɔde okura papa nwoma nti edi ka kenka ɔbɔne ne nyinaa kan records na kyerɛw ne atwerɛ percentage ne akenka ɔpapa ne nyinaa ne atwerɛ percentage na wɔwɔ sɛ ɔpapa no etimi bro bɔne ne so a akɔrɛfai na ɔmo agya na abɔfoɔ abɛsoa wɔte ne ni bi ewu a abɔfoɔ bɛsoa no kyɛ sɛ wɔyɛ lɔki wokɔ paradise fita Luke chapter 16 verse 22 Luke chapter 16 verse 22 wɔte ne ni bi ewu ɔkɔ paradise na ɛba so ɔhia ne no wui mewigye mewu na mekɔ paradise na abɔfoɔ bɛsoa no kɔ Abraham kukum sɛdeɛ m'ani asi abɛdɛ no memmɛdi nipa akyi nsa nkɔ bonsam gye dabi mepɛ heaven akɔ ɛdeɛ na wɔasase so bibie ni ha me madamfo yɛ sikani paa wɔ Ghana yes woka Ghana sikafoɔ a wɔde wɔbɛka ho bi opposition wɔka kyerɛ m sɛ wɔse sɛmfo so bia ni so because ne nyinaa ba wieyɛ a ɛbɛto abɛgye waa wɔse sɔfo tɔ de ana mekɔ dɔm ɛso ntimi nyɛ sɛ yɛ ebisɛ wɔ sika ntimi nhyɛ n'akɔ no so ampa ɛna na mmaa yi nso ase nketeɛ akokɔ enumɔdɛ obi ko tini ko wia kosua de abodi wia kosua owua ne nkata wia kosua me kosua bondua ensesa ho pesos me ma 10 cities me ma 5 cities ɛyɛ 50 5 cities aka me 5 cities ɔso boa mama sa o ma me 5 cities kiki wa bodua to ɛne na ansana mate no onyinsai na fu de na se tatai me mate anyem obewu be ma so nyanyem wie pɛ asamato be ma ngo hu se be ma na fu adoa obewu na ne fu ma na pu a wawu wie asamato no se ukunu no a ma ne nkyɛ ne ma ne ntem na busuafo a me ha wadwene wurade mfa ba ne nkyɛ amen yɛnka Isaiah chapter 14 verse number 11 wasai wɔsɛ wɔkɛseɛ sa ba samado okɛseɛ sa ba samado na wo menta ne nso okɛseɛ yes na bia body gas mo twa ho hia bi die me bi die kyire nkyɛmu ne ɛbɔ ne nsamrane o si tatai o tu sika pete si tatai because sika no ɔmrɛ no wanya dabi ɔkyamte ana sika ne ba ne puba yɛ onipa bi wɔ saa wɔn mo abene saa nya abɔfo a wɔn na wɔn hyia physical wɔn di nkɔmɔ physical wɔsɛ mepɛ nkɔla a mɛma nfa wɔn da mmiɛnsa so otimi de ba mɛmo ayɛ yie akɔpa ba nti otimi nya nkɔla mmiɛnsa wɔn mɛma nfa wɔn da maa de ba wie a ɛno ano sika na ba nti sika no bɛba saa du baabi a bɔfɔ de hwɛ no saa wɔsɛ mihia wɔ yere fa yere brɛ me mihia wɔ yere mihia wɔ ba ɛkɔ so nkɔfo bebree fie ampa so ate aseɛ eti ase tena wɔ yi baabi a nyankopɔn de wɔtena biada sumniye na ɔbrɛkyi nsɛm wɔ amen kwa Isaiah 14:11 wasai wɔkɛseɛ sa ba samado wo menta no nso wasa kɛta wasa no ɛne mmoa birikabirika ɛmoa birikabirika asɛm bɛba da bio asɛm bɛba da bi from mattress
latest foam, royal foam, cushion one. ash foam. Yes. Tutti film moi. Abba. Ase mo te say. Enyo brao. Odu bani wu a ase ma do no. Ompa ye de asi hon. Ene mmoa birika. Matters e da so no. Ene mmoa birika. Do anu de a cho say, "Udabere ni." Yes. Dabio. Yeah. Dachi ebe ya futu papa ma. Se wanti a dachi be ya futu boni ama. Ntodi boni wu a no wura sama do a. Ne kete no. Nempa esi wo no. Aya mmoa birika. Mata se da so ya mmoa birika. Na de na won kata so nso. Na ne ntima wo de kata ne ho. Ene nsonso no. Ene de nsonso no. Awre ho sam. Ntuma papa bi waja ho. Be ma wasi da papa bi wo bedroom fu ekwa. Ewiem aye hie obeda no waso ba wa no wataba wuro ndem onyina akuru le ntuma no mududu kama atwene ho nya ma ntuma bi no obi difere wo ma ntuma no ntuma bi wa de koda iso pon na anya sa enso ma ntuma no wo ntuma bi wo a onko akura no ntimi empagya mudu wo de akuri no no ohiem na ko yi bo wo kwa no sa de nwum bi asiso ene namase Besu da bia na baby on nama ya nigie na owo adu mu se hane asamato na odu wura nse do a asamato birika obi a utu kwaya baby abada na hia kane tinsamanfo no be hia wo a na o maka kire o se ana obeda ompanie o mattress ne amuo mirika no sonsono na ye o mattress na de wo be ma bowa ana ye hwe kasem bi na hwe asamo betu ho no hallelujah amen wasane mmoa birika kata so ne nsonso no ontuma ne sonson Isaiah chapter 14 verse 12 wasa ayede na ufiro so atwe ase tombe bu sasa wana wotumi wasase so yes wana ni pajiudie wa waka no obi nka bie ayeda na wawura basama do hai enso masramfo ayeda na waba hai a question wawi yasa ubehuna mane ndiamane umbobo unyira anya mane papa ndisa ya kira wo mpa wie ne ya kira wo mpa ne ya tiefu mu moa nsammoa ana ontuma no so ye aboa sonson yes nti ya kira wo fie ne ba bia betena be wie ya hwa asotwe a eba wo so se Yesu maaya da bia asotwe we baba Isaiah chapter 28 verse number 18 Isaiah chapter 28 verse number 18 wasa when you wa pam na pepa obi timi fia no ko beni mi ko die do se be ya ba ifo ntimi nkumi wa bene mi krom mi fi kuma wura so papa bi beneza fe du ba bi no wo chena ji wade se momfa woni we nka na mo kamera me fika o no amewu afere ne ko du owuo ndosai o se du wa pam na pepa monu owuo pam no so ba pepa na moni asama no kase nso nyina na kasasia oni asama do dinsa wo de o ma ho no nyina da ampa wo ba do ba kwa pa ora ne wo ya mama amen what boy ni bia wo okosama do what ni wo okọ paradise brother so wu na he na okọ sister wu na he na okọ ebinim awu akohuna mane ebinim ohane amane awojifo bia ne wo dabi eti asofia fry mudu shi excuse akira kwai owu nam kwa so ba kwase oto ado ba kwa amen amen kwa
wɔsɛ ɔne asɛm a bɛka sie so nyina ntine wone ne nkasa sie ka Bible yie de ato na kai wɔsɛ ɔne ne kasa sie so nyina ntone asɛm a no nkasa sie no yɛdai ɛnyina da ebire a twetera soɔ no wɔsɛ de ai ebire a twetera soɔ ha na asɛm ne wɔ yes ma ɛkyerɛ wo fie no o flat no wie a yɛsɛ siesie mmaa bi atoɔ ɛwɔ hɔ baabi a ɔte no so yɛ sumu nti abaa no sɛ ɛba a w'ani kura tumi bɔ w'ani baabi a wɔsɛ for no mercy for the cripple amen amen kwa ebire a twetera soɔ no ebire a twetera soɔ no ɛbɛtiatia mo so ɛbɛm te sɛ obi wɔ sɛ ma do ɔbɛnti sɛ ɛma no tam so na ba ɛti so wɔ mo so a ɛnam di kaka kyerɛ wɔn kyakya yi o mawuo mabati o mawuo ɛbɛbo saa kɔpem sɛ ɛbɛbo awie apa ekum nkɔ Ghanafoɔ mmeranteɛ wɔn mo asane wɔn maame ntoma no ɛnɛ maamefoɔ no wɔnyɛ careful pɛ wɔn asika na hɔ asane kɔ dadaada obɛwie akɔtwa mamba te sɛ si a ɔkɔ ani ɛsɛ wokyɛ n'ani ayɛ fidie aba Ghana wo de kɔto kyakya Ghanafoɔ mmeranteɛ mama ebi ma mo adwe mo nte yɛsɛ mbɛyɛ brɛgu adwuma apa yɛ adwumaden na pɔ sika pa na Onyankopɔn hyira wo pa so yɛdi a kɔma mfa maa nokwasɛm nhyira ka Nyame ni amen yɛnkɔ Isaiah 28 verse 19 wɔsae empira dodoɔ a ɛtwa mu no mpira dodoɔ a abaa no bɛtwa mu asɛm ade wɔ no ɛbɛfa mo aba na wia mɛkyɛw sɛ de abaa no Nyame ayɛ no wɔsɛ mpira dodoɔ a abaa no bɛba sama do hɔ no ɛbɛfa mo ɛbɛbo mo pa amen amen kwa efiri daa no pa ɛnɛ yɛse nkwadaa kɔ sukuu a yɛmo wɔ ɔmonyɛ saa ne te ɛti na ɔbaa tae ne bɛkɔ sukuu no tikya ne twɛn abaa kora a ɔbaa no asɔ ntakɔdwo meɛnkɔ tikya kwasi wai wonnim nyansa wokɔ sukuu yɛbo wɔ tena hu nyansa ne wɔne da hɔ no Nyankopɔn wɔne bɔɔ yɛyɛ o wɔnima bibifoɔ adwene wɔse agyimi sɛ mbata bɔfra akoma ho na ntenso de ai nteasoa baa ɛbɛmɛ no ayɛdai ɛbɛwa yɛ firi hɔ na akwadaa ayɛ bɔne tikya de aba atwa no to a na wasɛ ɔbatɔ ɛnkɔ sukuu mu hɔ yàmú anka hu nyansa ne nkosi kumasi fi dabi wọ́n sọ wọn bẹ kyerɛ gyina jimi nko a kwasi asɛm nko a ampa kwasi amuwɔm na sɛ yàmú wɔn na wura sama no a wọ́n sọ yɛs wọ́n de ɛbɛ tiɛm amen kɔ efiri daa no pa awia ne anadwo a ɛbɛtwam no anɔpa awia ɛmaa ne bɛba apa bɛboa hɔ yɛ sumu bata baa ne de baabi a obi ohu boa nyɛ sɛ woka bɔ ne ne wɔbo mɔ adwaman yi o ebirim obɛma sɛ simpili ni ɛdan kɔ ho na wɔpem kɔ boa na dada no kɔ different place nti abaa ne sane a all over the place obi ɔda obi ateam wɔ sɛ abaa no no ɔdɛn ɔdɔfoɔ wonyɛ Yesu Kristo wontina Kristo firi soro ba asase wasuo wontina yɛ na akaakadeɛ gu n'anim aseɛ bɔna sɛnea mu Golgotha sɛ bɛyɛ ɔkra bɛnya nkwagye nti ɛma mogya no nyɛ kwa Yesu frɛ wo bra ne nkyɛn amen kwa empira dodoɔ a ɛtwa mu no ɛbɛdu abaa no twa mu no ɛbɛfa mo ɛbɛbo mo efiri daa no pa nti abaa no yɛdai daa no pa anɔpa ɛbɛba awia ɛbɛsɛ aba wia anadwo ansa na anadwo na ɛho kaseɛ na seta bɛyɛ ehu nko a sɛ abaa no woda ha woda so ofie sieyɛ na duru twe so a wote sɛ ɛba wote sɛ ɛba hɔ nso baabi anu adwane korɔ baabi a wɔhɔ ana wo ɛmaa ne suba wosɛ suba nti ɛnya maakora no ɔyɛ ase yɛ su sɛ mesɛ sɛ meba na wakɔ sukuu na wakɔdi nkɔ asɛ tikya bo a aba fie na abaeɛ a dada tikya bo me kyabɔ me tikya na adwene wofiti ɔbɛbɔ me kora mɛka because ame bɛfrɛ ma dɔm ma nya deɛ hɔ mɛhwɛ hɔ wɔmɛka no ma bɛhwɛ mepɛ kotakya kɔ pirikyi akɔdi nkɔ asɛ na tikya bo a de menya dai menya dai menyɛ dɛn mmerɛ bi na mekɔ sukuu medi sukuu presby sukuu wɔ kuma wura so ana de kɔsiara bi a ɛsɛ obi akɔ asɔre na Monday anɔpa wokɔ asɔre no quotation a yɛde preach yɛ
ubebu no paledi ho oh na press before bu methodist for gd for and so that dey nyina ebu so abana bona me nkwa sori banko mini quotation na ebusa akọ bi say na yesu su hi na wo yesu su hi am say John 11:35 tell my son bro na me say ransom methodist John 11:35 the day I saw the Hannah sympathy about some be asem yesu su na yesu su ye masa so ya wunani ha o se bachi enemeku enne meku woku asamato uko medical nya first report say what they aso de onko na wo gina say yesu su ba bi anya quotation for bachi na obom ma machi nyina papa sa kire because if you mbom mbom na dem papa se mo okura kam say tia so wa mu yi na sa obi na kasa kwasare obi de beka we ka kana kam papa fa the shoe ne shirt enko oh my wapu besu nyansa apa next time ya abrafo nyama na mo before de anya na mo afa na sa mo mayo eno bori de oye nyina achi no otumra so ampa so ta se yes otumra ya no batu afiase asa na san Donald Trump wo mo ko ni fie say wa fa krata bi White House to mo ko say ampa yes but makom president makom Mahama fi omutimiko nabi sama Mahama be president prena krata bi akodi ni fie wo bet makom obi atumiko usuru kura wutie wie ba wo se yentean development sana kaye wo se wajimi ene wanyini ene wajimi ene wanyini ene jimi na nyini wanyini ni wajimi turetu so ta se wajimi wanyini ndi wanyini ndi jimi no so wanyini ndi wanyini ene jimi so wanyini o sensa utunsu ntu na mana ne tida no kora ne papuwa ne no jajire edu anyime so na ne me pele dabre ati tene nnem adwonso aka egu asem ade cha na jama me so petop money petop money ma me come de tam ko na me ya banku ne besan o so jina we o ma me to onyo mabo ba so ba yesu chaya ko bia wadurum a kira wo de ye tinyam sumpa esiese ni pa wasase we so kwasem ansan wo wochi eba dede ye ba esumba chenika utia na wonsum ye mawuo boana bridi boa tam no so na aretane na de ai na empa no enwa ne se de obi betimi atene ne mu wo so ana empa na si wa woda so super mobo sonson pa nsamo atevu mu a e o mattress sonson na ye wontoma pa ana empa ne sa ye akoda wodi 7 years empa na de opu aso papa panimu na de opu aso na opu aso be matenten kaka kente se na 7 years empaso na ba sa siw so Yesu ma ye nyina no na sa de no wo ho ye twuma pa ene da so ye twuma pa ti wo bi wa ni atwa ne na so say rest in peace na cha se bibi so dai e di akire so wa mo bre ya wo ko rest in punishment obare fo wo achi wo ha na mane doso pa Jesu fa fo mu tiame wasita na kakra ka no entrance ma wi asibia mo Jerry asima asefo na be fa Yesu Kristo abarefo wachi samo ho ojifo bia ne ho dabi nhira ka Nyankopɔn de amen yanka Isaiah chapter 20 verse 20 basai na empa na enwa ne se de obi betimi atene ne mu wo so da so enwa sere be ya betimi atene mu ne obetimi dasa no wa twe ne mu za kwa gbiro twe ne mu za asa kan tretembo sempa no so ewa kama queen size na se me da so me de premos empai ba bia betina bia empai anu nko na woda saa na empai da okakaka ano ma me nwuna ma wura ma me na ma no na se ho kura ba bia ye kɔ no se nyame amboa na me kɔ bia asem nko a practice pa no kɔ ntibi kura me ye practice ya me ni asem ho pa ni so aka me no kwa za no no kwa empai bu a utimi da no utimi da bia
What you say? Side PFU. All over the place. Yes. Wow, dear. Fabobo. And Papa could take a dimension. Kakraka. 3 feet. Yes, I had 2 passes. Mattress. What you say? I'm passing. Or down on the phone and the TV. What you no muscle. Hey. One cab about that. Debbie. Okay, day. I don't for them. Mommy, I do try to some more. Papa. The cast will be a Sampa Kenny and yes, I can't open you. Debbie. I am Papa near the Sian. The two movies around for white paper. If was it no. Me top fool. Parking in. Me trudge I get. Baba Bia Makonyo Sam Swia there. Do me dantam ba 7 mada. To manage pa. The vampire Magotam Bible. What I say? Siana me vampire. Sir. Nyame mama no asam to nipa koma so nyame mama no asam sakra nipa na me so menya de nyame pa yes because I had faso bia ni ha de sofia fo ana ne de asanka ne ba wiye eno kwa gidi asafo a ye wo asuo franketia ene ene mo kasai yes ukwale bia empa ba obepo no so me na bia ankremfo so da ho ya o kira ho ne ba ya sore obeti ma besrae obadi amfa ba ne nche amen na aba no yare se de nyame sisi aba no Isaiah 32 okay ma come last quotation Azama do aba no akwa de boye fo Elis wanko awe wanko binyene yewa ayewa ngoti wenie na me jina na chi na pani jo oi okoda odifo Timothy wa wati kwade asore eno odifo Timothy wa ono so okoda nipa ba bi ko nteme this does see me twele me ho because bibia betima siwa asetena mu Apa. babia na bia buni padua nkonta Pa. just one woman Kristo uko brewa samado osuru yakopon fa ba ne nche amen Isaiah 30 verse 32 Emmanuel born by for the nyame aye no Isaiah chapter 30 verse number 32 yanka na shebra ba awurade be maso wase ni so no dia ba ne fa ne shebra ba yes esiesie ne de ato ho atwa de boyefo o Kristo ni okọ yase ano akonom adonko bites onom no nwa obey ni say we asofo wo busa oyi moto asofo gini amota gini so bi ba beginnings I don't go kakra gumu no ha onom last papa bi gidi ni bi no mko chi na yase ai chi na yi omro gidi na sinanu aja o say mi wura firi o ma O man kasa kula. O man. wura fi ma hu wu si gidi si hu a ebu owuro duwa hu ne wura fi O man kasa. wura fi no ni fa mo bo ya nyo so ya smart o Ya be. baja ba ne na dey so mi wura fi O man kasa. o PS baby Yes, kasa kula. o mo so mo nya chi he asori we asam to wa wadwe o sa sen so mo chiwa na dam ra be so mo no no nya chiw se ya o sa sori de sensei say Bo se je o man chisi. hasuru yakopon fa ba ne che amen dia bana board by phone wasai wase na shebra ba awurade be maso wase ni so no di shabira ba no awurade be maso de asiw so na aba no be kan no ba ne be kan empinti ni nsankuwa no so dia se yes dia ba na ye tete de se ya bonchene ene jetai
Sada who did it? Qua na ode ensa woso e na ene ne beko was what they are. ensa woso ne ne beko Your friend a buffua bar. yes Tinsana Kulamu Bufu. Pa. Near the boar. Nipabi Brown Siadro. The Primu Tiamo manager for ampa a tata for my a brown quarters away a movie. Mummy and woman Yasada. A decafu woman Yasinata. One more pressure for Somunyabi. omunyabi Yesu Tiamo Frau. A brother. ranchai Baba, Javi Asito. Nebra Yosu Chai. Amen. Shaka Yamade. amen Wasai. wo fititentede na asiesie achiwade ahia bia no Tisaba of it in was yes. ohe na wasiesie ama no What has he? Yes. Yes, the other one you upon the city about. wasiesie ama no Nadia. ayi ohe na wasiesie ama no na aba no mu dɔ Abane Muta. na etre Na a song. na ne ntana e wo gya ne nyantia pii Hallelujah. Amen. Na a bar a Nimuna soja. yes And a quokwa. ana nyantia Be pii a quo be a soja. yes A bar a soja never bore. Dear never call with you. nneɛma bɛwura wo mu Tinia to this sama do some do Pa. Semodo. to be a Niamia Shadan and Manansam. Yes. Now one who's a man. Amen. Without anybody free the pass. amen To the last quotation. When you let you know, at the bottom of us, sorry. I'm yourself, poor Martin. Now, do I have papa? You have not tribute some Jim. This is 2011. edisem And first, I'm going 20 verse number 11 What's I? na me hunu ahemia fitaa kokoro But you can't say, well, why you want to fit out of crew? ɛne deɛ ɔte so wɔ asase no soro dwane n'anim Oh, vision. hunu edisem Obey my vision. ayi Adaya. Me who made cocoa. My real baby then. yes The can't see a cocoa. Eh. The pants here cocoa. Eh. Man for ɛto ate kakra bi who about pants. Eh. Eka Na kala. mana ye. Shenko. Ero mo jere. Eh. ne bɔde se ne Obi yɛ chimi se mo kan jere no. Eh. Sadia, o bi mi ya na Ghana member. ayi Na Ghana fo bi motuma aswa wo mo underwear. Hey. Aye dada. Brazier. Wo mo pants aye dada, brazier dada. Hey. Ama obi nim dia ko okọ tower so. Eh. ɛde gya kɔtum Yes, na me asabre nti obi am. Dabi. Owurade wo maba. amen Do so tia me na. Fa nyame asam. Pa. Bema nyansa. Ebesiasia. Ebema nyenkyira. Amen. amen Kwa. na me hunu ahemia fitaa kokoro Kanso wan wa fita kokoro. ɛne deɛ ɔte so wɔ asase no soro dwane n'anim Nti yo te so no so ni asase dwane nanim. na wɔanya baabi ama wɔn Na so mo dwane nyina onya ba bia ma wo mo. ɛne me hunu awufo nketewa ne akɛseɛ Kanso wo fo nketewa ne akese. sɛ wɔgyinagyina ahengua n'anim Omo kyerɛ nyame ahengua nanim wo. na obiebie nwoma mu Nti Onyankopɔn e ma abɔfo mpanifo no biebie nwoma mu. ɛne obie nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma mu Nti omo bie nwoma bi ara. ɛyɛ nkwa nwoma mu Hallelujah. amen Kwangoma. book of life Odi enkomo adue. ma odue Nti ya branti a yere wo ma odi enkom. yere wo ho paa ma di ngom Me ade a me peli wiase anse me di bekom. ɛno ane hia yɛaka bi ayɛ bonus Yere ho. Ma odi enkom te. yes Hallelujah. amen Me nsi kuma se fie me da me nsi nwie. Me nye sika na me ka cha me se be se me sia asoda ma Nyankopɔn. yes Na me ja fo level no gu ba bi na wura fu so. Si asoda kakraka. Ya me yes nyame mfa. nyame mfa bɔne din wo Nyame wo hira me. ɔbɛhyira wo Asoda ne yemie. emie Ntimi si yemie ya ya mafode. Ya ye babo 7 months ni ya mafode da. yes Eso me ja kwa cha obi a okuma se ya. ampa Bo am kan kire me won ba ho. Wana aya. nyame So ja se ye Nyankopɔn wo tume. apa Etiatirifo mummy amra wansi hye tumi oni mo nyam na se. yes Mummy anya wiase to. Na ye so ye hu Nyankopɔn. Amen. Ya setra nkwa na bakwa wi ya. Yes. Na se na babu nkonta. De wani mu tesai. De wani mu nya de a ede sakra. sakra Nti nyame bo na mpanifo bebi aso da le wia. Na fe ye bo fo de ane abo. Nti amafo putu ro de na beche. Anu kwa kosi aso da na mesimu ni mu nyansa. Usa ni bebu wo mtiki so mu ni mu nyansa. ɔmo ne mu yansa Obi a sacrifice si aso da obi so te ase. ɔte ase Because on nya ya nkwa na Awonye. ba brochira na Awonye. ba. Ampa. Ko be si ni fi atrem me be si am nyame. yes Amen. Be sa si biem kwa saka. sibie maka ho
me aka machichire homeda kuro Yes. mutiamba hu machichire homeda kuro was we are ready sir maya tumana Amen. mema tena huna mane nsa ngunko huna mane o Dabi. it was for butaza asase was what na mu hana mane doso me ko amane ne ba he ne wo Okọ. me ne wai Okọ. me ma me wai Okọ. me papa wai Okoda. me bo me bra yie Ombre yi. wo nyankopon wo yamabo Amen. wari fa ba ne ncha Amen. wongo Verse number 12. Na mi huna ufa ketewa ni akese. Joshua wo wo fa keto ani akase So agyina ahengua n'anim. wo mu gya ngwana ne mu Na obiabia ngomam. wo mu pie ngoma ne Obia ngoma foforo bi a yɛ nkwa ngomam. do mo pie ngoma fo be ye nkwa ngoma Na wonam nsam a watwa wɔ ngoma no mu so. nti sa ngoma no nkwa ngoma no di ko ma ko heaven kom se kim no anu trai Ɔpaase. na sa nkom Asɛm waba. nti wo mu gyina ho nyina awufo no ye bie ngoma no Bie biem kɔ. kwa Na wonam nsam a watwa wɔ ngoma no mu so. nti nipa ho nsɛm a ɔkyerɛ ngoma no mu wa Abubu awufo atan sɛ de onwuma teɛ. bu awufo atase de omunyuma te Ɛna apuyi na awufo a wɔ mu mae. ndo se apo ya dai Ɛyi na awufo a wɔ mu mae. on se atemu de pokura ntimi nyina nimu apu timi ka beyi wo bi wo pie Yes. wo firi mu aso asɔre renche efrem ya amage Me wuda pom. sankofo na ekum ni matompo asɔre renche bebu atai Me bu atai. apu beyi awufo nyina pie Na owo ni asamado nso. ɔwa ne asama de nso Wɔyɛ awufo a wɔ mu mae. ɔbeyi awufo nyina pie Na wɔpuro mu bia atan sɛ de onwuma na teɛ. onyankopɔn bɛpu awufo no obi atase de nnwuma teɛ Na wɔto owo ni asamado tiri ogya tadeɛ nim. na da no owuo Ɛne asama. to na twene ɔne asama de ngam bɛto ma to odwatadeɛ Wei ne owu pirenu no. we ne owu ɛtɔ so mmienu kwa Verse number 15. wɔsa Na obi a wahu sɛ watwerɛ ne deɛ sɛ na nkwa ngoma mu. onipa bia wahu saa Watwerɛ ne deɛ sɛ nkwa ngoma mu no. wɔtwerɛ ne deɛ hyɛ nkwa nwoma no mu Ɔto ne twene wɔ gya tadeɛ no mu. ɔmeɛnhwɛ wo yɛhana asɛm no wɔ no Hɔ na asɛm no wɔ. yiri asɔre ne kɔɔde no Ɛden papa. asɔre a woware baako pɛ No wa no. isi owuo ne bɛtete mo ntam Wontumi balance biem. nti ɔbaa ko bɛware no no Tia sɛ ka. ɔba sɔre nko adeɛ wotena ho awu Ti aka so. bɛrima yere a bɛware no sɛ ɔba sɔre no pɛ na wopɛ ɛmɛ a wotena ho awu Aka. binom tete nsɔre bim Idin sɛ hu. obi sɔfo kura ti mpikyi sɛ adwama anyɛ bɔne Ɛnyɛ bɔne ɛyɛ normal. because ɔno no wafa mmaa no nyinaa Ɛfɛ no brɔ. ɔbɛdɛ ɔpi sɛ mese obiara nkora ne ho Ampa. nea wakatua papa wɔ baabi nyame ma yɛbrɛ nyɛ kwa da Ɔma no nyɛ kwa. amen Amen. ka bɛwie ɔsae Na obi a wahu sɛ watwerɛ ne deɛ sɛ nkwa ngoma mu no. yɛmfa wodi anhyɛ nkoma no nkɔngoma no mu deɛ Ɔto ne twene wɔ gya tadeɛ no mu. a so ɔbɛto atwerɛ odwatadeɛ no mu Amen. masɛ mosi nti asɔre wei yɛfrɛ tumfɛ church international Yes. nokware gyidi asafo a ɛwɔ suofia nketea ɛde ade na ɔtwe baako si aka nyame asɛm wokware bia yɛ mpaba kɛseɛ wɔ bepɔ so meme na biaa yɛasɔ da wo masala kyinkyɛ wei ɔkyɛ nya bɔ ɛbɛyɛ asɔre wobɛtumi aba ha abɛsra wopɛ sɛ yɛbu asu a woba a yɛbɛbu asu ne yɛhyɛ wɔ ataadeɛ no bi ne ɛno nyinaa som kristo me ampirikyi na kyerɛ mo yi mepirikyi wɔ Ezra TV nyame yɛ adom a ɔkyerɛ nwummerɛ ɛbɔ nɔnso bɛbɛba a fa wo TV to Ezra TV mɛba mehyɛ aseɛ 7 a mɛpɔ 8:30 PM kɔsɛ anɔpa nɔnso mɛhyɛ ba Ezra TV Ezra radio mehyɛ aseɛ anɔpa nɔnso a mɛpɔ 8:30 AM ɛbɛrɛ nwummerɛ mɛhyɛ ba Ezra TV mehyɛ aseɛ anwummerɛ 8 mmapɔ 9:30 nti na wotwe biara no meba Ezra TV mprɛnsa Mprɛnsa. nti fikyerɛ kɔ no sɛ tie nyame asɛm Yes. Ezra TV awurade wo yɛmabɔ Amen. ɔmfa bɔne nkyɛ yɛ Amen. awurade nyɛ akwankyerɛfoɔ Amen. ɔma yɛ mmara nwuru Dabi da. ne ɛnya kwammra ne nkyɛ daa Amen. amen ɔwameni so a baabi a wogyina bi aka amen afei bɔ nsɛm kɛseɛ paa yes wawie asɛmpa terɛ adwuma no kama wei deɛ wansakyera deɛ a ɛneɛ wala o wala waka ɛkwan a onyankopɔn faa so de bɔɔ nipa ɛna waka wu a yɛbɛwu ɛne asamado asɛm nti sɛ na ɛyɛ a na wobisa question sɛ enipa wu a abɔnefoɔ kɔ he ɛna tenenefoɔ kɔ he a wɔkyerɛ mu akyerɛ wo sɛ ɔyɛ ɔbɔnefoɔ na wuwu a
okọ asamado woyɛ ɔtenene ni a okɔ paradise ɛhɔ na John ne Peter no mo ɛno na ɔmo kɔka kyerɛ Yesu sɛ ɔmu atɛn na wada hɔ akyɛ ɛna ɔsɛ ɔmu nya botere na munnuanom bi awura kwa bi wɔ asase so a ɔmo nso sɛ sɛ ɔmo fa deɛ mu fa munum na ɔmo ba ha bi ɛna ɔmo ntaare fitaa to kan Revelation na ɔsɛ enhyira ne deɛ ɔbɛma na taade fitaa to bi hɔ a wɔgyina honhom mu na taade ɛhyɛ no no ɛnkeka wanko a efi mogya yɛ mu ɔdɔfoɔ enwu ɛwɔ bɔnim enwu ɛwɔ bɔnim ɛmira na wunnim ne deɛ na wunnim na nawɔtwe wei anamo a yɛtu efiri kwase na deɛ bɛsi nne fie yi wunni wo bɔnim ho anuye efisɛ bɔne bie ni wa yɛnka ho asɛm wɔ ha bɔne bie ni wa yɛnka ho asɛm ɛwɔ ha nti sɛ ɔte asɔre mu na ɔyɛ bɔne a ɛsɛ waa me ma me kasa ne nyɛ tenten yɛbɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ yɛnim di bɔhyɛ no kakraa bi na ɔkyena ɛyɛ homeda yɛtumi asɔre anya hoɔden asan akɔhyɛ ɔbɔ adeɛ ɛne onyam na ansa na no momfa adeɛ no mmra ne yɛnto yɛ collection no na fei agentofoɔ no monya ahoboa na moma yɛhuhu mu nnwom na yɛmfa mmɔ mpaeɛ kakraa bi na fei yɛnkɔda momfa adeɛ no mmra na sɛ ka obi kuma sɛ ɔne yɛbɛsom a Yesu frɛ wo enwu ɛwɔ wo bɔnim Yesu frɛ wo sɛdeɛ ɔkaa yɛ no wohia yɛn a yɛwɔ nkatia bepɔ no so wokua da biaa ɛne fiada ɛyɛ mpaabɔ nyamesɛm tie memene da ɛyɛ memene da kɔahwɛfoɔ yɛgye humi dadi nti memene da yɛnkɔ adwuma yɛkɔsɔre ɔbɔ adeɛ yɛasɔ naa ne sikwan no ho ɛne nkramofoɔ no na ɛbɔhyeɛ ka koma na wabɛsra yɛn na yɛne wo nyinaa abom ahyɛ ɔbɔ adeɛ ɛne onyam enwu ɛwɔ wo bɔnim ɛyɛ na metaa bisa sɛ enti sɛ owu a yɛ na yɛwuo yi sɛ obi wu na wokɔ yi a na obisa ho sɛ nti ɛyɛ wo na na ato wo a anka konta bɛn ɛna okobu ɛde Kristo din mu ɛdam ase ɛka koma sɛ wodi biribi bɛboa asɛmpa tere dwumadie yi a ɛyɛ Awurade na de ama wo deɛ kura wo biaa yɛgye 2 cedi 1 cedi 5 cedi 10 cedi ka koma sɛ de bia moboa no wo a wokye mo wo a wototo nam wo a woyɛ kenke wo tɔn dɔko no taxi drivers ka koma na o de abɛboa agentofoɔ momfa fidie no na anyam monsɔre mmra agentofoɔ no monsɔre mmra moayɛ adeɛ mahu sɛ mɔbelɛ nti ne ɛde asi no monsɔre mmra na yɛnto huhu mu nnwom kakraa bi na sɛ obi hia mpaabɔ a ɛnura yɛka yɛ anyɛ ɛnɛ ɔmbɛbɔ meba yɛ ana ɔmbɛbɔ me charge sɛ meka sɛ mɛbɔ mpaeɛ ma ɔmo yɛ amɔ enti ɛnɛ deɛ ɛyɛ bɔhyɛ obi hia mpaabɔ a ɔbaa ne abɔ mpaeɛ ma no na afei yɛasrɛ Onyankopɔn na yɛakɔda na ɔkyena yɛnya hoɔden asan atoa asɔre yɛ no ɛso hume sabro nyame hume sabro asia we aka ho sabro asia we aka we rade bro
anka yɛbɛyɛ na nadwi ɛwɔ asɔndan mu no ɛna yɛyɛ ne ha no wobɛsɛ woba yɛ nkyɛn akonnwa bebree wɔ ha na bɛtena se na ɔwere kakra bi na yɛbɔ mpaeɛ asɛ ɔtumfoɔ Nyankopɔn afa na kɔ mu akasa saa bɛ nkunkun asane ɛyɛ adwuma wotie Awurade di a bra Yesu di mu na Yesu mfa ne nsa nka ho awawani enya yino awawani Yeah.
Yeah.
Oh yes. Ya bompaye. Brian Chain na empanifo inform nsanto so. Na eniema aye bisi basalo. Owura Yesu dinimu eniema be yeye. Obi be se o jai boni ye. Obi be se o jai wi nom. Obi be se o jai dwaman ne bo. Untimi fa wo panyai. Yese urade boa wo. Bra ne mo mpaye ma wo. Enye sika ene ye jew. Ya bompaye ma na urade a o yesep na sesafo no. Wa bomo be dane ne mama na ye. Baby agina bi aka. Amen. Amen.
Hey,
Yabakasa biachewe. Yabakasa biachewe.
nsɛnkyerɛnne
nsɛm hyɛ awurade anuonyam sɛdeɛ ya charge no ɛntwa so a ɛnkɔnnɛ ɛnyɛsra wodini wuntio wahini mmira Ayene mra wasase so dama ya na wasra tumi ni anuonyam ya wodia Nkaibono etumo ni muno no college di asafo a yewo asufia ene nkatia empaibo no won nkatia bepo no so ena ya so da no ya yesum muhammeda no so esi asufia ha kemofoi aso da no kwayo haya tinyame adoma ochina aye homeda ntubetimi ene ye abesom wahwe sede yidi homeda no so bese ye bo sunsu a nyame yadmo ochina bra bebe ye asore no asofo adobeko nsu makobo asu ne no nyina asom Kristo ukwada bia nso eye mpabo kese ewo bepo no so nketia bepo no so ukwada bia nti du ukwada fuani kire nketia bepo no so na bebo mpaye efise Yesu Kristo kura we nyame ba no ba asase so no amfa mpa ba ni agoro ohun se de wa asase so no eseye ade nti obom mpaye akopembra owie na dwuma nti ukwada bia no eye mpabo kese ewo nketia bepo so efiada nso eye mpaibo mo china tie da bai fiada nyime bia nse wo china mo ye no he wo china tie no so eye no hia dem ma nti nananka wo china tie no koso hia dem asere jumede no koyi nti no na ye ni nyina wa ha nti na de wo china tie na ye no ha nyame boa wo china ne kodi homeda no
nti Kristo yɛ adom a nsɛ sɛ deɛ mu si gye asɛm no nti no ɛnkyɛ yɛbɛsa aba anaa meboa asuofiafoɔ momma mo nsɛm momma mo ho mo ayɛ adeɛ paa same bisɛ mo na mo timi di mfidi papa sei astate nka gyirifoɔ fidi baako tua no baako tua ha wode saa wesu timi sɛ bibi ayɛ kama nti sufiafoɔ nyame nhyira mo daa nti ma mo nyae da bia mo yɛnyɛ wofra yɛ ba bɛboa mo amen yɛde ba na wie na obi ayɛ adeɛ bi na ɛsɛ sɛ ɔwɔ aburokyire nti ɛsɛ yɛ ka na kamera no capture yɛnua baako yɛfɛ no boakye ɔwɔ aburokyire ɔblɛ 10 million 1000 Ghana sɛ yɛmfa mmoa adwuma no ɛna owura bi ɔbɛpaake kaa baa no abɔ mpae ma no ɔso tɔn mfidie nti deɛ hia me bia memɛka ne Monday na memɛgye nka mfidie no ɔde ne number ma me sɛ Monday ma me ma ne mpa memmerɛ dum ɔsɛ ɔmo yɛtɔ mfidie ɔmo hɔ nyinaa yɛ ne nkwalaa ɔno ankasa na yɛ bɔɔ so ni nti memmerɛ ne hɔ Monday na memɛgye machine bi nka ho akyerɛ me ɔse extension yi ɔbɛma me deɛ ɛwɔ wura agum kama ɛnwi so dada wɔ biom nti adwuma no aso aba paa nti odifoɔ bɔ mpa yɛ ne hyira yɛn na yɛnkɔda ɛne pamokyɛ mɛma no ɛbɛsɔre ne ba no akoto ne abɔ mpaeɛ o wɔso ne asase wura otwadeɛ mpɔkwa mɛ wo ne abɔdeɛ nyinaa Nyankopɔn ɛna natwe onkoawa ɛne ɔmaawa ɛda wase ɛhyɛ dwumadie ase kwasi ada no wode nkunkutumi no abɔ dwumadie nyinaa ho bae amen ama ne fiara natwe ɛkwawi ɛpa aseda ɛyɛ nka de daa amen deɛ yɛsrɛ wa ne sɛ asuofi aman hyira wo man amen me mu nipa nyinaa nyɛ nhyira na no kwa gyidi asafo a etim ha no so ɔma na ba so na ayɛ kɛsɛ ɔde hyɛfo boy daa amen dwumadie a mpani ahyɛ aseɛ no amani ngu pagyam nyɛ ntimi mfa asɛmpa no nkyiri kumasemantam wa nyinaa amen na gyidi asafo kumase a ne mpagya titu asofo asafo ɛnyɛ kɛseɛ nkyɛ sɛdeɛ tie ɔsoro Nyankopɔn onsɛm na nnɛ ɛde aka nyinaa ɛhye mehyira yɛn boa na ne bra aka nyinaa amen awurade mpaebɔ yɛna wɔsoro yɛna wɔte wɔhene mmra deɛ ɔpɛ nyɛ wɔ asase so sɛdeɛ woyɛ na wɔsoro ma yɛn daa aduane nɛ na afei yɛn aka firi sɛdeɛ ne firi no ɔne yɛn kaka mfa yɛ kɔ nsuo hwɛm na yɛne mfiri bɔnem na wo na ahennie ɛne ahoɔden ɛne animuonyam ɛyɛ wo de adaa amen ɛnyi nhyira adom mmɔborɔhu amen asomdue afiri wɔ so Nyankopɔn nsɛm kronkron bamɔfo a ɔba deɛ ho bayɛ a obi ntimi nkɔbram kɔsɛ biribi no ɛsrɛ otwadeɛ mpa Nyankopɔn te asefoɔ sɛ ɔma sɛ tumi no mu yɛ nyinaa ho bae na ɔma yɛ asomdue daa amen asomdue ona ne yɛ agyanom amen yɛmo ase nso yɛda wase ɛnɛ wama yɛyɛ nhyira awurade honhom ɔde adom wo no ɛyɛ nhyira yɛsrɛ mo ade asa ti wo a wote akyiri no monkɔ mmom na ɛnyɛ kama ɛmmeranteɛ no so sɛdeɛ ɛyɛ no naa mompake nkonnwa no nyinaa na yɛmfa ngu nyame bɔ ɔkyerɛ ɛpɔn asɔre a ne ɛbɛba bɛsesa kɔ saa berɛ de ade asa nti mfidie ne nneɛma baabi yɛde gu na yɛde gu nyame bɔ anɔpa na yɛabɛsesa ɛde akɔ ayi no